Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre yadu so no yakatiefo nyina ese Sompa Asem Mpe Nipa no yaba na yakamu se woba asante mantem kropo kumase a tre kwai ena ha debi tre kwai emfa hanko babia nanso Sompa Asem Mpe Nipa ye tekete no etu ekọ babia keteke no etu ko babia chuku chaka no ye de ye konko a ya chiri futuro okodro ya chiri futuro ye konko a ye nduru babia okodu masam ohwehwa fidie ama tromo bedie ekopa bibidi Asem Mpe Nipa yaka ye ho yaba wofosa wa wose adaka wonka kokotema mini wose abetie esijazo hey asem asi na asemu asi nyina enese MMDC se okumasi nyina machia wo mu nyina MMDC se okumasi nyina yede nchia kase ema wo mu na wobi a wone MCE ana DCB eye free no ka chense wontie Sompa Asem Mpe Nipa no ene asemu abetodwa so no ano de papa eno tino sabre no yakọ Facebook no Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana Sompa 93.1 eno Facebook subscribe na say na abanfo hwebi na wotie bi emfa free ho sa na ko YouTube no Sompa TV subscribe say na afufro hwebi wotie bi emfa free ho na Twitter no Sompa TV Sompa FM yentote wo ho Asem Mpe Nipa dwumadie no yaba na ene asem chechecha da proso no se wampa bi antia ano be yedren ano ode papa na ano so ehye hey MMDC se wokuma se nyina ma sa chia mo biem na se wo ba ofie ne wo krawo aburu mienu miensa na chia se oni loifa na asem kasia asi wokuma se ne no Sompa Asem Mpe Nipa se wotie bi na eno beti wasum nsem enya asem ketwa wo muna samwa beti ne ka ewo dwumadie we so sa ena bema wusu kantankankan wono so aginadwa ohne yire maame yaboa akua asuama bronya woya abrewatia obeti ne ka ewo dwumadie we so ekoba jase sempremu bema wono ene producer na nwumre wo piansam no egu aproso ene apaso yebetu ne sre ene abasa na yesuamu ade na adesua yesua no hey Asem wasi hey ena kachire obi na obi so kachire obi se Sompa Asem Mpe Nipa no ena de ba no ano edene ano ehyepo apa ekwo ba jase sempremu bema wono na nadawroma wahye dwumadie kama ne de bi ebedamo na ya mansa Abraham Port Africa ono a eka producers no no chichi fidie fruma ede ma dwumadie we banso ni de hye kwaku yeboa enso eka producers no na uko MC ahwa bema 10 gram wo fe Buffalo Soldier na Daroma and social media handles ya so Facebook and YouTube and Twitter no ya nenam so na Asem Mpe Nipa dwumadie no wona wo wachichi and pincheye ebehunu yen ede afri ho na Sompa TV no edi atwaguo ewa Asante member kwaku empom te sen ofusu nyankopon Daroma nsuo na gugu ya hoye na ene nsuo na to ne de ye na nsuo kwan bisu na nye sane beka no ensuo biasa to akwakuaye o ye na me chese ye tena be mu sese no no den na nsuo be fa ne sa ye kwan no akwaku ene na mama gisa asem ye di o si yi kwan na nka da ya o se contractor na adwuma pa ne mu ka dan de a o se oni madwuma na nsuo ni nyina mfa manyame kumasi mpuntu ne nyina ye pepe nti de asibia na ye ofo so otu wiase na wo ye no ma bia ya de pa ni mudi pa so wa anya ne saa ebedu mrebi no ade bia wo be kantam panifo so kantam gu amne mu a edu mrebi edan ebepie ene na o keka nsem bi na nsem na o keka na no den na ene ma hu picture bia ma me ho adwiri me ene ma hu picture bia ma me ho adwiri me na ye besere kwa kubesi ya chi MC fo no ma me wate MC fo me chia wo mo na ene akoye sofo abrobe so hwe na se ye wo de anu aba na ya tenase awo kwan bebre so because no ma e koso no ene me ho adwiri me
me ho adwiri me o na ye ka no aye nkate nkate bebre ye na ba ko pe nyame ampata na besai de egu no aprogu de mpese meka nyina nse obi anya de pa na wa anya de pa and the word promise okofa oba kan kora kire na ebi ni emum oba bi o wan twa ntronso a wonya promise bi ade awu ana promise bi ade awu anwumere promise bi ade awu na mfumpan no so na mahu adwiri me na me kura ya wo me hu sa video we bi mfumpan no se wutime tra o makura tra so bu mfumpan se ya na se seven previous woni na kasasie bi na kwadu mpempenso bi na koye sa ade a masa sase beware okay beware pa kanta kaka nana bibi abako yankopon da roma edu baby wi ase ese opeso di kusu aje so bokusu ya nti ne ebetu ibia no yefana sa na ye kwasa na ne yepe nana no kre ba kope ye kan overhead swami den wo hwemu pa ye wi ase no anaga na ha se no yin kan ya enka kumase na wo ho no mo nti nka enkan ye koso no na nka kumase so ye den koso na wo hwemu kumase ya ka achi nti yakasa na se ne no abrewa yi puma kwam na se de se bempedua sa wo ye bayifo a wo ye aban no se wagya ya na so ye mpuntu dwuma eye den ya kakra bi be fa ho de na susu ni yi mu anti yegusu na nana ade ba ko a memeso ne se ye kwan a eye na emfutu no niema ede ba no e mayare e do so nti e be so se omunyan to ho no mo no munyina so no munye se be ya ye wo ha se ni benya ye fa ho ji ni ade na nso ato okay ba mi ti ampom ti say afo so nyame ado me ho ye ene ya wo ene ye me krada enso na gugu me black krada me homwar be sori netai ade bi MC bi aye okumasi kropo mu ana ma me nchia me ankasa me papa adaje kum ai kumawu ai okay obo adwuma ma me nchia to kache wontie bi nem sama chia na de o se wotie bi na mfama na ba no de ntia me chia no so ono no okasa omunyina etie no okay ntie bia ono no ntie na nipa kora fa ne ho no wakoyi na so tere na asede bi wo ho a watimi afa Asem Mpe Nipa fo so aye na ne ho atimi ato no nya sa se ye so asem aye ntwa so ye be so mu na ese seto mu ano no anti mechia papa adaje kum kumawu MC ya wo ho ye mechia ne papa ye na yaba ene ye wo bi de dime na ye panyifo fo so be ma panya wodi wanim na se enkwada bo na efu abu na ye tu wo mfo na panyi no so de ne ho agye mu bi de a ene mi bisa asantemani wi ase nyina se ene nkotu obi fo efa ensemoni die ho eya asem se benti o mu share wo Facebook Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 sanso so na YouTube na Sompa TV omo nko trader ho Sompa FM Sompa TV sanso na multi TV decoder no so no Sompa TV dem live de get anti we ase ba bia no ye dem live wo ho www.sompaonline.com so for so ye ntwema ye be kenkan ha nyina no ye kru che dia kogo nti omo nko no mo nko ke kan sempa de be buo mo branso akoye dia mo mo okay anoti madika ka chefo nyina so mo bose enne no obiantwema na fidie no nenne nyabrasem bia MC bi aye no enya asem ketwa madika ka chemo enrada se so Asem Mpe Nipa no yen ye opro na sa wo pro aboa wo pro no wono esronko an wonamo aboa wo pro no esronko a eno di na agro na meka cho se sa wo pro kokko no wono no odi na agro fom mo pa otane nam fom wo fro soro de na wono no ehu kakra wonimu etu okosoro kakra wontumi enko papa wo fro duru kakra bi no wo hwe fom ana nani su ebiri no na cheso wo ehufo sa pro kokko no Sompa Asem Mpe Nipa yenye pro kokko debi na mmom yetumi fa fom de na so yenye pro kokko kukuban eye aboa bia wo pro kukuban oyo pro srebia so ayo pro sa na akyerekye enso eye aboa wo pro na pro hima enso ewo ho na meka kiro se wo yi pro kokko no firi ho a
empru amabo mu di nyina so mo nam soro ani Sompa Asem Mpe Nipa saa ne yayo baabi ye ne nam ansa ne nya yensem no ene peaso ene ani e wo Sompa TV ne so ne hwebi enya asem ketua kora edia bai ena MC bi aye wona wodi aban anim se wo beboa ama mpuntuo akoso no se sika no bedi wo mo ho a ediai ena wo de ye se protocol bedi wo mo ho a ediai ena wo de ye eno ti so wo fa bi MC e wa Asante Mantam a wo so wonchim na fidie no e fa to Sompa TV Sompa FM na ye no wo mu obi ka ye ni wo mu e wo bi e kire enya asem keto akra na ye dwumadie mu no ye kokọ ya nim no na ye tenetere na ye tufo sede beya omanfo a wo tia kwa bi so no wo mu nyina ebetene na afutu sem a ye de ebre wo ene se enyai papaye wo bi babu se wo yi obi papa ene de saa no obi beka de wonte ase no wonte papaye ase no na papaye no eye atwafa ba bi bebre odofo ene anwumrei se wunua bi eho akire no woda ahohiahiam wa wutumi se baabia wonami amoa abrabọ no ene ne ditimsia empo aduane po a wobedie no eho ayede ama no na wobeye no papa ana se wobepa aduane ama na die no eno ena kyese waye wo yonko papa se wobi adaja adaso na se opantuma ekata ne ho ana opa atade ebidi seno a ekwa bi so no waye ne papa yie pa efiri se wakata ne ho na nim guase wakata so onofo papa na woye no wo bi wo ho a wo beye no papa nanso tie na wo beye enso na ni eno ti safo na meka kiro mo se wosom se wo beye papa ubeyi afoforo afiri won punchirem na waboa wo mo na de wo masima poma so na omanfo ebeka ho nsem na empo de waye ne papa no wo yi bonia ya wodofo enya papa ye emane hawo Mikroma Asante Mampon Amaniapo Secondary School acheye na baby Amaniapo Secondary School ewo no watra Asante Mampon sonko so no eho na Amaniapo ewo na mami bia me pese me boni din na oye mami bia obata bia wo penkoda asem ene wo no aduane a se enipa mfane nsa antumu na ma aduane no ni di krampo aye ne den na ekokoba se akoda bia wo body house na akoda no ayobi a na ni gifufu ho pa etifa ko a wo mu dwane kokrom a wo fa no na maame no afie wo ho eti se maame no edi awo kasa na abrante no akogye awo na maame no ayi ne toa eti ema no de yetuamuda ema ne fa maame no ese ne maame na maame no so fa akoda no ese ne ba ekokwo wie sai eduru baabie no na abrante no empokura no suku ho aduane no na ni enhye danye ho efiri se senye fufuo kura na maame ne bewo na ye apesie ana mokura no a maame no gye ne bi eye papa eti abrante no wie suku okokra maame no se wo kɔ no wanhu maame na biem emfie pi eti wo betse kumase no na abrante no efiri kumase ne ba boarding house ewo Amaniapo Secondary School ho enti wo ba ye no ena ne maame ene ne papa no wo wo US abrochima mu befa akoda ne koye na mi twaniti a wo kwa abrochima mu no abrante no so kodi mfie pi na wo ba wo man Ghana mu no wo kɔ na chi na papa bia maame no do ye no wo no so akotua no papa ne so ka na wo koye no wo hunu fie ho koye wakoya obusa maame no busa ne ma ne bi no yese maame no atoa nananom ensedo abrante no twaadwo wo sunyie pa efiri se na sabre no kwa na mobile phone enhyeda nye komosa eti na asem nyina ne se de maame no aye no so beduru Ghana mem hakura no a ne fie ankasa kumase no na ho efiri so wo maame bi ewo baabi eno ti ekosi san ya frɛ maame no nua bɛma nom de amane ebebo abrante no na ne wuraho esun na enwoma a wode ebre maame no ugya ne ho
na said you see can Asem say papa maame asumasi ade aye no ka oba betua no so ka eno ti no de nyoma wei ani sika wei ade ebre maame no ene ntoma maame no ebepam ade akwa asode akoyi nyame aye enti ebo a wo se busua ne se edana koma so okoduru ye no onyadwuma ye na ne dan so se empokura no se na wo baabi obefrasi akone maame no ebeta atwetwe nkomo na maame no edana koma so ye pa emmoa ene papa bi a wode ye no wa makom ane no na empo otumi edisu ade na wo ye abrante enti bo a wo hye ye ne se maame no emma omu aka wo ho no obefa oba baako bema baako na wode nako abruchimem US sena meka sei wabefa wo mu koda dadada ama omukura no omuso ababa ye papa befefa wo munua na omaka no ababa besisi dan enya asem ketwa wei ene efre no papa wakan ni nti wakai du obi aye enu nti no wo baba yi na ya wo ba ye maame na wukura no a sentifu ni ho a abrante no kai se apagafo ho wafa ne mamienu abom eduomo akọ enu ye papa wo ba betua ne soka wei ene papa no enu nti ene ti obi aye ama wo no eso wani ama wakotua ne soka na empo baabi a obi da no se ho enkoyie obeboa no ama no baabi apochira na efiri se wo fie okada bebre ho na so no faako a wo maame nwua no ba no da no enye na so no emfa ho se onyo mogya no ti no ompese obema no baabi ada wonderful potoka semro say no matter your level of generosity and kindness you can never satisfy ungrateful people. So do your best and leave the rest. Wobi wo hwa ubetumi aye no papa. Wobi wo hwa de wo de aye no boni aye nsam e no obekeka akire wo no. Enna nwumere me gira so aka akire wo se papa bi a wo de aye obie na wo yi boni aye wo yi utotwene wo ka wo ho asem na wo twa wo nantini na empokura no wo ama amanfo ehoro wo no. Me catch on na nwumre se sa na nyame ye wo koso a eye papa no enyina onipa bonfo yachi na empo de wo ye boni ayefo no enyina nsem bi a wo ka na nya papa ye koso ane koso nyame be hira wo pa sa wo to koso a ye papa wonsa papa wo ye no na eyi wo firi sampo nkyere ni mu no wonsa nkrofo bi a wo mo ho po a enka wo kokun no wo mo gina aka no a usifiri ka ni mu no wo mo hwe Osei amsa brante wei ontumi anya sa na emom no se wo hwe de wo ye no a eno ntina amafo afa ahotan no etu pa ye de ye jawo usika kura yempe efiri se yate wonka na emom adwuma na wo ye no se wo anya ya ye bekwa kokun madam fubi engineer owu jayaya me pese me boni din enkrakwam sa ne koto no papa ye bia wo ye no wo mo ye bon wo mo pass wo mo konkoku no wo mo gina no won krakwam no na ba kuni no wo se sa brantie wo de mini no boni ni ne ho ma papa enoso enche wo boni na nwumere ye bre no ntino me siso aka kire wo se wo be ye papa hweso na ye na wunshida efru krupo twedi ampomba se ye adomo ena ebebro eye me mudofo pa Osei Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo omna samwa Oforisuo edase yanchia yahwefo ensa enchia yatiefo nyina na de memodin bia omoyade Oforisuo se drum bia se wutie ne drum bia omo frɛ no obɛhwɛ na nipa foforo bi drum bia timi kɔ nipa bi kɔ omo frɛ so da sankofo ne bo ma baso na sen ye yade bi se ne de wa afre so da ne de yemfa ne mo mfre so da amanfo ho to me wo mesre say na san team na nipa bi aka kire next week ya nipa bi aka kire pa de on frɛ da na frɛ next week wadaro ma yenhwe na omo so hu kwan a na afesu wa wonim de we si frɛ me se wonwa bu ya kire no amanfo aka kire o obi wo osimo la no die meeting wo so na odwen se yene wo special protocol bi wada bi protocol bi ani ana ukoto our original Nigeria mo ne kwajo space no so akwadiri mu wa kwadiri mu si ana ja o banka kan
Nimu Hase no say mame yeah my friend since I'm starting program but me nimba ya mo fanshe mutim say ya intime friend ye do so frache o mo friend no yenwa baby ai Baratu Muhammad wo kire say ona dan ne ye kanke mo asem a ha wo kire otie ye poni ne nwam sam ye omugu na wo kire say asem bi wo ya no person ka bi na wa ya ye o se no say ubi ato ne first person a offer so no obi adina nim kan obi abe ne free so Muhammad monta try Oforisuo na ina wodi aba no so ya nde anodin asafo mula Peter Mecha we bia wo bia unim Oforisuo nipa ya fidisum anase yedro ene bibia ya papa ye na de nam ba na biti yen ya ehu obi nim se okọ asori ko bo mpa ye na bibi ye ni firi bibi oboa nye bibia na ye mpa bo asem hwedru mrebi a papa ye won krofo bi ti se rasta men so sankrofo mo ye papa pa rasta fo mo ye papa pa awan hwe yi a de bia na de ade ba ko ejeje wo mo papa yon nipa bi nim papa ye so mfaso ba se wo te papa ye ase pa na eboa wo Oforisuo nso obi wo ho a o ya lokro no maduro yankopon favor sa ankrofo no obi owo bi ye wani pa bi o wanya mana broso na wo ye ene papa ne wo ma wodo bebre wanya broso ene wo ye ene wo bi won so a ye kuta na ani enso eda wo no beche eno na mehwe ayi bi wo me ayi so na ya na ukọ TikTok ya no ma wo so no e adesua pa maame bi a sabin preduasa otini gyan e o twam na maame na duane ekuta na kan last te said the Kurani no koto ne collection was right there. And branch be the Beneja and the washer mamma said will be declared ding. The mamma and fun and mom would not pay. Mamma say, dear me koto a new. The mayor then I'm in watch. Ya Becca was say, was warm, Wamia, Mr. Quadacum. And our mamma saw a branch inside. Ne ko ni fie man nsuo man baby try ye na aduane no one na edan esane mu si wo aduane ketua bi o no ne abrante ne che abrante ne nsa to aduane o te ba ko mienu no na ogya ye na maame ah no obi o se komodo na aduane de obetima de no so we ye Oforisuo se nipa na ogya wo ye oyo defo eduma bia nipa so nipa hwe o oyo defo maame no so ye ohia bubuo bebe maame ne tekora no ano odin enti yakoba ya ne se o starte se oyi benaji na maame se adan oyi benaji kwa maame ne feel bad man se ne nsa ne be ne o se dabi no starte se enye sa na wo peso hu kind of person a wono mo ti wiase ana nipa wo wiase eduma bia nipa betimi so nipa bi hwe o na Oforisuo afi be me change mama destiny sika wo yidi mama no ka mama ne ko collapse wasenya no ani na me nipa suma se na me ba wiase no nipa bia me no masan bia me hu nipa sa me pese me hu kind of person me no masia ahia wo wiase enti sa sika waje for the meantime emo ba bia me ba enso a wote no a nko ye mama me change waye edan ba ku bia masi fefefe bese ne ko mami hu ne wonye edumre bia nipa bi betima beso wa hwe Oforisuo ye woda bebre wo hanom a nipa bi asia sebe o mabusuafo de da bonten wo beka obi beka sa nipa bi so ho so a sebe nan mami ka sebe tonye nipa ene beti anaso ane nkoti anaso opa unya o sese manantwe nti anaso so ona ntete a nipa ne beti nipa ba Oforisuo ene ye wo nipa bi ho a accident bi asi ye nipa nyina wuyi but ne papa ye bia oye yen ayi na film Oforisuo bitimi yare we de ebo obi wanya yaresa the same yare ne bo obi ane wanya nkwa masa de pese ka chon se enya mpa ebo bi akoshe dem boy o ade bi o ho a enya mpa ebo nko a tume bi o ho a wanka se wiase na ye no omo a ye shan omo ho a ye no omo koba no ye nhwe dume bi kwa akura bi ofie nipa da sani bra transe hu sa akura yi ekom de ne panso no wayi nani especially omo ne nkrofo mate no ekom o ye o se me hye ne den dabi mesre ye papa ye no
de unya ye buro so no ampa umo bibia nsawe na emom de unso nya ye esua no se no so umo bibia nya hwe because edumre bia me say papa ye nipa duro papa ye nipa duro se wa hu papa ya Oforisuo me say se won nam wiase ya no emmo pa friend se mo na first ne Nyankopon to mana ene nyame de fa nipa so na wokɔ adwuma mu a opani party me trase ehu se ne date na ma award na no me kɔ baby amu ye adwane kɛse bi me mpɛsɛ me bɔ wodin na nkomo bi a me ni nipa bi di ye no wo se ha ye ma award ha na nipa na ye ma na award no ɔbɔ adwuma papa edwuma bi a nipa emfa o papa ye nsie Nyankopon bo papa na bo bone ma nipa wo nso papa ye na wo ye obi na wai ene obuso obi se edie no ya bo obi a ogina wo nso obi pa ye besre mo ma nipa ne hunwie mo ma nipa ne nsenwie obi antimi mmoa na so obegina baabia sɛ o poto ebra wonya ne bone ye besre ye ma papa ye eni anim kan yetimi ye firi bibiam nipa papa ye ana nipa duro nipa bibia drume be nya mpa bonko o papa ya we ya wa mo mpa ekra no etimi do si baby Oforisuo me da ase okay abrotia Oforisuo be ma me da ase na ma menchia yetiefo nyina na me so me de ne me de kan wo de ho ene se enipa wo ho a ya ma papa yo eni wani mo kan na ehye ne nso ehunu se enipa ye wo wiase adasa sometimes ya na ebinom ayete se aboa kokɔ oye ade ma no a kakra bi na ne refi odidi wie ya no odnani na no asa twetwe form ena enipa so sometimes ehye wonom anumu a ena ya na onom ekai enya free wonom anum pekoto mo yemu a wo mo enkai se bi abra bi atwa mo kurampa na se some minutes ago na some hours ago ye wo mo a ena ma wonom etimi gina ye ene papa ya asa ena boni aye ya na enipa num binom etimi eyi ebinom a wonom aye omo papa nti na so ni nyina mo no ye ka kira wo se Bible se mayemre papa yo ho da Nyankopon se osoma ne doba Christ e ba asase so ono a ne baba akopɛ ema ode ne kra ebebo afode e de ma ye ya na ye ya de bonyefo ya na ye bone etese damra haban no se Nyankopon esoma ne bakro ema ono so gitu mu jepene ema ne bewu eje ye nkwama na me no mienu ya nya enkwaje e wo Nyankopon mu dia na me ka kira wo se wo de no eye ketewa bi nti no ema ye mre ho de biara da na Oforisuo be ma enipa nkasa ne se wudi ni pa chi a wanhwe ya wo nya papa enu nti na da ne da no e wo se wo fa ugidie metre se wo ye kristoni se wo ye muslimini ana se wo som na nanu mabosom no ni nyina ye won kyerɛkyerɛ ya ne ye de ema yen ye ka kyerɛ wo bia se emre papa yo ho na wo papa na wo be yo no Bible amaya te ase wo Galatians 6:9 ne se wo se na mo mre papa yo ho da wo se na se yampa ba ye betwa so aba ne bremu yenka hu se wabodo ene wutugu ensuo mu no dachi bi won sabeka o papa yo ene won so wo bre wo ho a wo ye de ma afoforo no ye ka cho se papa yo no ebebo kwan e de ato anim there will be a time where ebi abekwa ahohiehiem they said Oforisuo di abrante ya no okọ senior high school a wone maame bi konya ayonkofa se na ne obey on se time where wo bekwa ahohiehiem ebi mpo a na nya wo na wo ho na unchi kafo no omu na ekwa akoso wonom esonte no ena be de kakran so ameso me de soso ene se yenhwe mayemre papa ho dana Hebrews 13:16 no wo se na ye ne adeche na mo mamoni empa so dai free se sa aforebo no so eso Onyankopon ani ade bi a ye de amanipa e wo papa yo kwan so no eso Nyankopon ani ye de amanyankopon nte no me so me de kakra America no Oforisuo yenhwe na ye mre papa yo ho da ne edi nipa boni ayefo akidi a wanhwe ya dache ye kwampa ye pese Nyankopon eboto ye ne mefe papa yo so no ye be ma na kam na mu ntine nyina yenhwe na ye free akoma mu nyina ne ye nto nkoso anya papa dache bi no ye nsabeka ho emfaso e de amaye medase okay kanta oh nana asem ne yetiawa papa ye de eye sanse okai Bible kra wo si nipa ye de bo ekwan to nanim na papa ye no Bible ka asem bi enye nipa o ye papa na ye se o ye ne papa nipa mebebe wo mo papa ye no ye nhwehwe animu enhye da kra nso ani
Sompa FM edu ba bia obi papa ye metan ye mehi emfa ho ne papa ne kese ye a waye ena obi papa ye kete sa papa ye no edu ba bi kra ya na nyesika o Sompa debi obi uye obi papa anaso obi ye papa o hwehwe sa wusu be ye ne bie enye sa na bible kan no entina atwe ne kan se hwehwe wo papa ye so akatua debi so ye wadwen se waye papa nti wo peso akatua ne wo nye papa da debi nyankopon anka ne sa enipa no abaye ne papa no ebu on ma wo no ntumi ntua wo so ka enye ono ne betua wo so ka eye awurade nyankopon ne betua wo so ka ha on say medi kan ka asem ne se twene e ka asem bi se enipa wa ye die no edu ba bi a ebo kwan to wanim na yetie nie enipa bi enkwa asore onkonkramu ono kwa so ebi kwa so on onko bosom ho but sankrofo no ye won sa enipa bi on mo a dia no mu di yie omu di yie enso onko asole onkonkramu ene bi kwa so a bosomsom no onko bi eno anso na mu saa woni ma de kuje ntwa enipa bi mu samogo nipa bi ya chaade so hu ne mecho no enipa bi chaade ankasa na enipa o chaade bia da bia wabie ne nsanu sein wabie mu sein ena nipa wamwa ne nsa sein wono nya na adwen se wo pe bibia ye den wo pe so mo bibi na wo ya wo nsa sei a bibi ba betomu a bet nipa da bia o yesei no o yesei wo ma enti bibi stu etumi ba betomu yentu yenuanu ma Christopher before a Christopher bi trimo den dodo ebinum trimo den entomantade a egu odrop mu pa na asole baby sebe ne mpaboa se de to ahwe no na tade se de eni asi anwan afa no ono akasa kwa betwa no asere no abra se wo to odrop mu agese kwa brane ne bekasi mu ma ne sei yensua papa ye wo ye papa wontunguin e kan ye ho ena hu hia se sebe wo bedwen se me ye papa nya we ansa da bi metumi aka se enye Kristo nti ena enye nkramu nti na ye se wo ye papa wo enipa wo ho ma ye nyakomapa ema wunua ye papa yes ye papa ye woni pa me bebe yare bitumi bono utumi se yare we ya aboni pasumasi esen kede ne konse do enso emfa ne nko endam ne papa ye nkete na me dem asem ba wie na asem enipa ho no so ye papa enya wadwen enhwehwe papa ye so akatua o wudi acha wo nye papa da because enipa obe ne papa no wono na be ye obone babu nim sa we nyina o enipa obe ne papa no se wo be hwehwe se nka se nipa no ntua wo so ka onye papa ntua ka enka me metima ka cho se enipa obe ne papa no fatu utim se wono na be ye obone na oye obone nso so a eno nche se wo papa no etu atwa ye papa nipa dasani bia wo hono mo a madwempamra utim enye sika last one ye wo fie no ho ano me call investigation wo techima na me do station ho no na me tika no nya na me mu akame enti kan de me call ya station ni nchen ho no mo public toilet bi wo na me wura so echi ho no ye ma me ebo amedase me wura so no ba bia na o mo giska no se me ka se me kwa ba bia o mo giska no anana enka me drop wo e ho no mo agu mani mu ase o ti ase ena me wura mu straight the way me see wura mu no na my bi hu say enema ha me because me tena so no niema e course no hu say yes na sa de no ya na wo ba wani mu nye o de dre wa wani mu nye o me pa cho tie na me kasimi ya cho enimu edi wura peteshi dai mu no nyesa enimu no na edi pie ena enimu a ananantie a edi wura public toilet so no enyesa anantie no na edi pie na kwasem o ti ase wo koso ase de we say busy wo nantie mo hye no say ebi wa na ese de ba so kan totom eno kwa so wo ka ho ntentem e ya asem wura de na say aka kakra mu oduru ho no eno nko ane ho me pa cho wadu ho kra se be ya wo be ro ho a wo be koto so no eno di agro a wasai ho ho na ni maso ma meka mai bi ho no e kramuni
on san kramofo no sebe omu raja nan so a omo je ade no a buta omo fa buta no omo sa agi tissue no man ni hwedin osum se na ode eyi no ne ti ruo no ma me na ode eyi no buta no e wo hye no ho na opie kobaaye na osa agi ti ruo ni bi brem na osa bre me buta no enye sika o ade aman ne ye no chese wo wakoma pa adwempa ye den ewo ni tirim enti papa ye na ye ka no enye sika nko a na betimi ache mi sika nso bia na enko ba bia beti obi beye me ade ketekete na me ka ni sei me ye nipa bia me beto se wo ka atogetema na o ka etimu a mitumi nya ho nko da se me ti pasinya kem se me ti me private kem esese me si na me make sure se me ye den me yi wapie se 2 hours eni e bedi no ho no mo a esese me ne wudi na wo free sa situation nu eno de betumi aka say Ghana say me ye number 1 obi Jack Kronfa mo me ye number 1 because Jack me ye number 1 utie na nam sa de no ho me ho nkyere me kwa mu da me kai say me twi taxi me ka ko sesi ba bi omna samoa wo no makom sin post wo no e man for ho no chenchu obi peso eni bi a ho no che wo che na de bi ne ade won fa nko ho me ka ko sesi ho me nyankrofo a omu pia car no from Afron kwanta tu Anwaga Junction nipa da se ni dimachi pia car na akọ Anwaga Junction na papa ye de wo ya wontumui enhwehwe so akatua betuntumui nipa da se ni ye papa anwona omono ho na ye penny no tie okay 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 yenhwe na yenye papa na se wo hwe boniayefo eso akatua wo papa yom dia ka onye papa da ehwe so chanchan ansan wonom sra se nyame abo se wo ye papa no koso na ye na wo shira ene wadam die e wo krupo twedi ampo ho hello Oforisuo yey na ti say kama pa ye bleu ya flaso ye ble pa buti ye easy ikita phone be train na mi mi aso enye easy na mami chia mi papa sofo bidewo bia no mi chia no nene mami mu uso abaso uso wakasa ye papa baby ami bisa mi say obi nko asole esu de bia tika wo mo botom omo sisa ka na ya ye kwa asole no de bia ye si ye ho kiri ye ta cruise no omo ye papa ade ni kita no na 2 cities score no beti ba asolefo ko wi asolefo ni bi poboa ni go why se ni na bi ho chinu no de be ma no fa ma no bo mo ko du asole dem no na be tu ni fa ni din eti papa de yenye papa usu enami di 2 amowa mi mo 2 why okay hello Papa Maje so papa baby afrefre udin that your family is in the family of Boase. Yetio. That Papa ye and just in the fry because the man ye Jacob my friend man Papa sa and the me babu at in the whole family that in here the bisa will be out with them and be Sompa the bisa near the man Papa ye. Oh yeah, yes, I am. Okay. Hello. Baby, I'm free. Who free? Kwau empatia. Nkwatia okay yetio. Papa ya sama mokan de lokole. Ayo bisandu mi papa ye de. Mera me kasu bibi. Ni papa. Because and the papa panel shelter. But and then the program now would be a me better. That means okay. Hello. Hello. Baby, I'm free udin. Right, Mr. Free as well. Yetio. Sompa FM. Oh. Hello.
Hello. Line no ha kwene kakra. Hello. Hello. Baby afrefre udin. Kasa Peter. Yeti opanipa. So the kind of say tempi aya na papa yo no. Ntebu wori ma de wanya afro so. Wori papa. Hello. Hello. Hello, me kasa Sompa ni. Ayeti o Sompa ni o kasa free he within the say. Me kasa free kuma free. Beni mensa. Yeti o. Oh, homano. Hello. Hello. Wow. Hello. Hello. Pacho, good evening. Ya just open a powding baby free. Pacho, ya femi aja ima me wasante ba kwai. Yenti o aja ima. Ajumre de mujuma de mani aje ho ene ne dai din kan me so matimi aba wurem. Enti ya da mase. E wo Sompa mo so me. Na papa ya mo kan ho asemi na me ye student I tech. Na guest house aye kwa kwada. E ho aye retreat center asori for ba ho be bompae. Enti ye pon lectures ye kodu na asori for na ye aduane pa de abeta ho mo bedi abompae. Na ye ko say ye peka credit. Omo ka kire say ye nka ho ye nsole nko. Oh. Na ade chin ye no a ye dwale akọ campus no. Aduane no dodo a na aka omo kotu agunu chen di omo di ye. Na ahomache na omo bompae omo to nwom no. Asa asura bofo na aba guest house ho. So na aduane no dodo na aka omo kwa kohwie atu enti se de aja usika na papa ye na etoda nye sika na emom bibi kitua bi a wo be ye no ebe ma obi ahu se wa ye na papa Christopher ye hwe ye hu yi na ye tini nye papa na Yankopon ahira me da master. Okay. Hello. Hello. Udin baby free. But we did you Kasa free. Because I feel as a man can say. Yentio Evans, yentio. Ya mu lower volume of TV set no any radio never. Papa, but so Mujuma deal with it. I'm sure that me friend and they are saying me Friday. And Tina and the one yamuno yentio. Me pacho ni atene papa ya de because ebo okra obe papa baby e bia uni baby a omo abede e be fia banki ene aso na betu gane de mani age pa anti eye pa na mi hira mo. Okay. Hello. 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 Baby free within. Hello. What you mean can? Baby free within. Yeah. Hello. Aha, anya ya day of freno enyina ebese Sompa 3.1 Sompa TV ena sabre wani egusu awutie no na ye kokọ yanim no ene asem chechencha ya pagya to proso no ano eden papa na dwumadie mfiti ase medika ka kire obia achia MMDCs enyina se anwumere mema omu nyina adwo na mebusa MMDCs nyina se omu hu pom etesei ai MCE fo no ene DCE fo no omu asem ena mekan mebusa omu nyina se omu hu ye bibia bokode omu hu etesei se obi jeme so maame a kameto amasem so enu tika kire obi na obi so enka kire obi se Sompa Asem Mpe Nipa yakaya ho na ekwan bi so no enye obi anim guase enti na fidie we yetra so momfa hye mutrem ye pa nemom ye hwese Ghana obi ahoban ha no na obi aso ho atumi atono ena nwumira asemo ya tabri ade ato ya proso no ye betu no sre ya tudabasa ne ya busa Ghana fo nyina se sa panimu a ye beka na asemi
esafata say ye di bia bi ese ne nsa na say MC ana say DC adie bi a DC ana MC bi aye wa asante mantem ha no ye ni ye modin ne asem na ye ka no ne no omanfo ntie me ye pa enne ye modin bi ane nemom sa wo ya so brache a ne ya mu ya hu se yen yetumi fa soro ye san etumi fa asase so ya ye hwehwemu asiase na ye bibi ena nwumire MC bi akọ wurepu obi Sompa FM edaya process ye wo fi asante mantam ha anya gano oya MC ana DC me pese me de dane e kina asemo ye besi so na edadwoda asemo be firi mu aba no Sompa TV adagye masokora asemo ameka se aban krache yanka no sa bia wo wasante mantem ha akowurepu akoda akiri no wasan frɛ no akɔhyɛ hotel na hotel wɔne ne kɔhyɛ ye no ababa wano ani naso wa video no ama sabre no video abɛka yensa no enya asɛm ketwa kra ababa wano adi mfinhyia aduenu emienu ɛwɔ asante mantem ha video no ɛwɔ ye office asɛsi ai ɛwɔ studio ha ya no kasa no na ohwa ababa wano da woda ho na MC yi no enya asɛm ketwa so hwɛ video no a ano ntene emu ama ne bone sei aban krache no ana MC yi no ka kira baba wana wadi mfinhyia aduenu mienu no se obehwehwe kwan ama no soja adwumam saa no ka kira baba wano na baba wano hunu mfonyina ababa wano hu ofayie semetumi aka baba wano no na sase na aka sada kwa ho obi atwam obehwe ababa no hu ofa papa emema no omwani gyeto ho no munkafra so hu ababa wana untumi enyi wani mfiri ho amane bono tira se ababa wano afro abrosan no ekọ soro ho no satam na MC no afra no se o womra na soja mu kwan no de eyedan a obenya bi ade ama no na tam ababa wano ekọ MC ne ho no na baba wano asori anopa kura wo nware ye otwitwi ne sekura abra wo koduru fie ho no na MC yi no so ne yire ade ne ma no atraka mu adwo mu kosuku ababa wano kire mu akire se wode ne fu abrosa no soro no ne yire no empa so wo mu wura adem ho no na won ka epe asem enkire no nemom soja eno so ode ne bekro no anya adwuma ye efrise wa wie SHS wode ne furo ha no wato aloku gate no wode ne furo ha no aloku gate no enti ababa wana ma ne bonyina ne se na ontumi ensi fom na mpokura no esanse ya abrosa so nti no se wotiam kura dasani bia ntumi nye ente no ba beje no enti o starting se wo so ne mpokura ni mu no na wode ne sa keka na ade na mese so no enwoma bi wa mentumi ensechene kana nwumre na wo som na baba wa na se tabi mempasa eno ti MC yi no ye na adwene se obefo so akoda no amane boni awrahu sem kura wom ne se time wa baba wa no ebeduru ni fie wa ase ho no na MC yi no adware awia wo betane kam akọ office eno ti no je kosi ya ne se wa force no wa repu no e wo ne yire ankasa empaso matrimonial bed enti ekoyen se soja sem no mefawo enti enada ne adefa sem abam na odwan de odena no kan kina esan se wo wie no nti no wone no eye saade no ewie ye no
ɛna ɔde ne tena ase ɛna ɔkorɔkorɔ no efiri sɛ kwan yɛ wɔfa asoɔ ɛne ababaawa no ɛdaeɛ no wɔno ankasa ahonim ɛkyerɛ sɛ wɔdi fɔ wɔatra hyeɛ wɔafom mmara wɔawerɛpu no na ababaawa no so ɛka kyerɛ no sɛ ɛduru baabi a na ɛwɔ so ɔgye mu no wɔnya agyefoɔ no ɛna ɔsɛ afei deɛ dwo yi enti no sɛ ɔne me bɛda deɛ a ɛne yusu kɔndɔm ɛfiri sɛ ɔnya agyefoɔ ɛna ɔne ne wiewie da ne di kan no ababaawa no kyerɛ sɛ musuo ne ɛsan kora ɛwɔ mu koraa ne sɛ wɔdware wie ɔne ne da wieɛ no kɔmpɛ nsuo bi koraa ngu ne ho ɛnoa no sɛ ɔde kɔtena ne kam office santan na mokɔ na contract amane asante man puntuo nkɔ so a yɛ ana mode kɔhyɛ akufo adoro MC foɔ no de musuo koraa keka akonnwa no ɛwɔ office ho ɛne nanu ani nansa ɛne wɔfrɛ ababaawa no sɛ baabi aduro no sɛ soja deɛ no ɛnko a no wɔpɛ ɛna ababaawa no sɛ ɛne option bi wɔ hɔ a ɛne wɔ sɛ sɛsi a nɛɛsɛn deɛ no aba kokofu ɛfɔm so naba asante mampɔn nɛɛsɛn no fɔm so naba enti no wɔhwɛ na wɔmfa nɛɛsɛn no baako ɛma no na ansa na wɔfrɛ ababaawa no na branteɛ no MC yi no na adwene kyerɛ ne sɛ wɔnhwɛ yɛ ababaawa no de ne bɛkɔ baabi enti ɔka kyerɛ ababaawa no sɛ wɔnhyɛ pant fita na wɔmmɔ tɔma ɛfɛ ahweneɛ na so na ɔmfa video ɛmfa nkyerɛ no ɛna ababaawa no sɛ na deɛ wɔfɔ so ne ma yɛ kora sɛ me wahu me ho awie na deɛ menya mfa mmerɛ wo kora deɛ na neɛ na ase akyerɛ sɛ ɛna ɔso deɛ hyia me ɛtu ohyia no ɛna ɔde ne kɔ hotel bi a mempɛ sɛ mɛbɔ din yɛwɔ hotel ne din nyinaa ɛti ɔne ne kɔ hotel hɔ no ɛna wɔyɛ sɛ soja deɛ no ɛmma ntɛm ɛno nti no nɛɛsen no mampɔn deɛ no ayɛ ready kokofu deɛ ayɛ ready deɛ he no ɔpɛ na wiase obi yɛ desperate no ɔpɛ adwuma a otumi yɛ nnwoma bi ma ne trahye eti hotel hɔ no MC yi no ne ababaawa no ɛsan dan na awurahu sɛm ɛwɔ mu no sɛ ababaawa no kan sɛ naked video no ɔnyɛ mfama no abra wɔne no ɛda hotel hɔ no nyame yɛ adom a ɔdom to boa yɛ ya efiri dwa de kɔ Kumasi nyina bɛ ho ɛwɔ Asem Mpe Nipa dwumadie so sɛ wohwɛ video no a sɛdeɛ abranteɛ no MC yi no asi ada na ababaawa no ɛde n'ani ahwɛ ne sei na ne to no ɛhwɛ MC yi no ɛyɛ video no enya maaye ɛtɔ so a kambo demonstration America no enti ɛtoɔ no akasa hwɛ MC yi no n'anim sei your friends are back and front wo mono na ɛka kwakusi your friends back and front aju enti sa back and front no ababaawa n'ani ɛhwɛ baabi nti no MC yi no so ani hwɛ ne to ɛna o video ɛna no abrahu sɛm sɛ ɛsa wɔ mu nie o video ababaawa no ewieyɛ na wɔne no tade ɛtɔ so mienu no ɛna wɔ block ababaawa na ababaawa no frɛ na onya ne biem eti sɛ soja o sɛ nurse o ni nyinaa no ɛho nkɔmɔ no asi wɔ frɛ no a kuku ɛnkɔ na kyerɛ sɛ wa block no eti ababaawa no gye enipa mienu miɛnsa number ɔde frɛ no no wɔ frɛ na ɛkɔ ɔgye ne nia no akate no kyerɛ sɛ ɔne na wie wɔnya do ɔpɛ wie wɔhu ne ho awie promise and free ayɛ adwuma eti ababaawa no ɛyɛ sɛ wɔbɛbɔ ne wɔfa ɛne ne maame amaneɛ no ɛna MC yi no ɛsɛnde video no ɛde kɔma ababaawa no sɛ wopɛ sɛ okum anim ase a medu bɛto wiase amansan nyinaa ɛntetam fidie so na obi ahu wadagyam yɛne ababaawa no edi kɔmɔ no wɔse ɛda wodi ka hu video no enka wɔkɔ akɔnoma duro awu adentia ɛyɛ ne guase kɛseɛ ma no yei ɛna MC yi no ayɛ wadada ababaawa no hu na dagyam wawrapu no deɛ tɔ so no kɔma ababaawa no asan akɔmite suicide ɛno nti no adia MC yi ayɛ yɛ de Asem Mpe Nipa ya kan kyerɛ mo sɛ yɛ partner tene yɛ pensiesie
enuti se ye wo MC no na ye bodin a sofo abrobe ena nwumire wo hu se wo na me pese me ka kire wiase amansan nyina se ena de ye di firi kakra Asem Mpe Nipa dwumadie so dachna na ye nyina ye ntrase enuti no ba bia aduro no MC ena ye modin na wankasa no unimo ho anuti baby a ye keka kono eye bunum baby a ye duro no ababa wa no wadada no ababa wa no wasenani ye ya wa bra wonti ase se wone obeda wa forso no anuti sabre no ye keka ko yanim no ye behwe na ye ne mranim ni bi atwetwe nkomo se nyambra sembia abanka tibia wo ye adwuma wa asante mantem ha wo asantemam ha asantefo ni abre epampuntuo no wo de taskwa ene promise akese protocol ena wo de enfa nkoda eno ti bra Facebook no so Sompa TV Ghana Sompa 93.1 YouTube no so Sompa TV Twitter no enso Sompa TV Sompa FM asemo ayapaja ede apro ya proso eno no enya asem keto akura eno ti no sa donhwiri yi ade a MC ya no ye de ye ma no kwan kakra bi se wo mra no ne metrase anye sa ye won voices sa won baba wa no eti komo nyina ewo ha ye kama nate eno ti na meka kire won se wo tentetu ye ya ma ye homene so ye nam soro ye nam fom enkoma won baba won di ye nyina audio so na baba duru ha naked picture woni ababa wa no da ye nyina no yanya no wa ha anu tipanimu ye de wasi twrono ano se wo behwe ne yatetre wona nkoda wo mo ba uye wo mu seye akoda na dimfisia aduenu mienu na wo hu akoda no a na hu MC yi no a na wo hwe naked picture no enwoma ekoso a se wo fa MC ya bonamane se ye de ye dwuma ne ye enyo bi enim guase omuna samoa ofosho minim de bia na amosen na o se emse enti minim se o de kakra be fam ansana no okay enkomra yanko pa bibi mfa ye minim eye mizo yampa bibi emfa ye minim eye 5G meza ebema hoden agisagisa so 5G meza no ena se uko galamse site a omo achia tumpa papa na manzifo kra de nya asem keto akra eno ntine ye mame no wo twom omo ti adaje pi no omo transe na ade bachi no ntimi nkodwa so enkopedo bedie no 5G meza unum bia ahoden ebekoso pa na miso no ye wo mango flavor ene miss fruity miso no amanfo top papa na aponto abadito ene eyijo no eno na papi ya na metai ka che o se Yesu Kristo wo shira nsa no ene patano so no satam no na ede wo hono ne swa eno tinyankama de ankoso na nsankyene anya dwuma enipa wo no bi anya bi na mizo no ene 5G miza no se ode ekona de kosevo ahoho a esavudu akire esavudi akire na epepa animguase eno ti ene akanfo mizo ene 5G miza na yede ama ho ye ka cho se dwumadie piada esafata se obi benya bibi anom na empo onfa yafupan enkofie no eye mizo ene 5G miza bra Sompa TV Sompa FM ene performance konya na epedoto na ekogu supermarket opab no epepo wiye ba na o pempanifo na oni wo mu atwetwe nkoma na wafre e wa homatrufo we so 0246 270 221 0246 270 221 brabe tobi na ne empanifo transe net esonfa so yanko computer so dwadie embra Odofo mema wakwaba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo eti akwa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi muduma aye sickle cell
epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam obarima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe herbal clinic a wono ebedi duma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe herbal clinic wo hwehwe abe herbal clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahmatrufo 0243 345 392 say yo hu and obi de yare ato abrabo so am sebra abe herbal clinic e be boa abe herbal matia kan so Odofo upe baby a obekwa eni na be check ni na won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na se ama wana yenim se yare ebu na nipa bibere so chinchini a omunya yare sa ena de eni da so abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba complex e wo pechi no metu wuduru trade junction wo pe wo so wo ko dank eba complex wo nya taxi na plagi a ede obeko omu ofide won aso ebe check ni pegwe no nyina hu organ bia se de sie na dwuma fa na omanya nduru so a ombetimi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esichire yare ene pressure de omote de tekura wo no bomode aso be free telephone number si eye 0266 593330 ana 0244 017556 eniji seme se omo ye free health screening okwa ombe check pedua ni na ma okwa omo news ke bia tutumika ne fo de kire dank ahontofie 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert Hallelujah, God's wonderful people. Liberty Conference is here again. Omanyene Yaw Osei presents Liberty Conference 2023, July edition. Dab, let my light shine. Liberty Conference is a powerful move of God through his manservant Omanyene Yaw Osei, which is birthing them founding testimonies and changing lives to the glory of God. Liberty Conference is happening on Saturday, the 29th of July at exactly 8 a.m. Venue, Maranatha Evangelistic Ministries, Edum Harper Road. Come and listen to the anointed vessel of God, Omanyene Yaw Osei, as he ministers on the subject, Let My Light Shine. Ministering in song, Dinah Hamilton, Kwame Jedu, and Efe Grace. Come with great expectation, for the Lord is our help. Liberty Conference, a place of unlimited possibilities. Memahwefo ane atiefo nyina akwa babiem eba de asanteman agiatum agrode hu MC na botaskwa o MC no wa botaskwa nyasem ketwa se wunya video ni bi ehwa omna samwa for sure bema yanche atiefo ne ahwefo bim kakwa hu video no mahu na hu se mayedin na Asem me raho kakra ofusu on se Ghana sabe abeka ne sa ato amna mu ade wo ya ka ofusu na yenim senkan kola sabe omunim de ana o man ku school ana de wonim nyansa na yesa no mawe da ba da ban ya fedo ofusu abansi anamu asabe de wasini padoma no e kasa honorable
the word honorable near any pebi ntiasio the cash will be honorable we are bansia nemu it drew 6 match and I said Nana Kufuor ama wona wujira oni atwa opusi enti wo no abodi na ekuta on as DC no enye easy ene no ma bi asensa abesanka wiem ye program na nka ho ne nya ho ne twafa ka no pa bia o man ne adubuache ene DC fo ene ministers ene MP fo na nke din komo repu ndi fire ha repu no afire ha na anwe ya de ente ma meka sa no enye obi ene na yesan obi se yesan ente se de wo kan no ye ni nsa obi ofoso video na me na jinja me pa o na de tie nie na wo kan sembi se eto ofoso wo hwe na nie nim pa sa to udi nwa go ebeyimu anu odin o na ebeyimu ana mema so de na wo ka se mema bi peto obi apeto obi mpe ti obi wo su ni ti se ofoso wo nti na nye no mo wo so na obi mpe obi din nye no obi wo so ni ti wo hwe ma me ka sem kyew ade a wo mpe etwam so na wo kɔhwɛ ompe o etwam na wo kɔhwɛ na obi ba wo so ne nsa sei na eto asem na ye ka no se to anya hwene nti wo die swakora na ye ka eto enso obi apagya ne nsa sei da bi ala na hwene wo nkɔ hwene ana na ho nkɔ nan ye ka to obi apagya ne nsa da bi na ye se to de ye ka ne se so ana eto obi ayeto na wo grade de wo du obi apɛ wo kan sa de am no ya adwen na mo mpagya nsa se da bi se se de wo ye bishop obo so ma men komanim adi asa na mpeza me kire style na be man oye no ma men kire mu ono oba no na omo ye no MC no aban krachi o ye fe ne sumutu sufaidi Osei sumutu sufaidi star no ni din ba kono no se ba kono me ka se back and front na wo komu deep pa na wo check book eda manim ya eye sumutu sufaidi se do si da ho no eda ho no oba ne de ne to na ma be man DC no na DC na adwembone woni trim ana oba no na nim hwe DC ne nan eti satam no wa set video no sei ne phone no sei eti de oye na kira ha bia no oba ne hu na kura wato mra na ye musa se obi bebu se defilement ni rape se enye difference wo meboa ya na obi bebu se na kwara wanya obi a wanya 20 something years de na ye rape no ma menka sem chew wo ye de kwara wa ma no kwa na nde rape ni pantie sa asem no ya na beat Ghana e beat yen sa ma me panimu se na wo ko gina wo se ya rape hwe kwan ya ababa no ekoye ampa obi ewie suku a opadwuma na Ghana no ade esese ye ya na ye ni protocol abeti akite kom bibia e protocol na nka no aban bi ba ofoswoti aban bi ba no obesesem se no protocol fa why ni bra o papers e kire se wa qualify ni yamfa police yamfa soldier nka protocol nka na ni ewu we da protocol na de ekumi ni se wo yire adware kwa adwuma de ne ma atra school kam wodo o mu ko school ana obey woni nete bro no ba akoso ana obey na se enye dade na o ofosuo waskoto oba na che na dade na we ofosuo unze bema edu oba chi enye da kopɛ woni nete ti oba ne koba ne ade nyina no wafa no sunsun ofosuo ma men kan cho ade a no mo kan Bible mo say so oba hwe no na okon do na why ye bone no ma men ka sa de no say yam papa say o Bible mu a ti say de Bible am pa say wo mu na me do nyame o mo mbekọ bonsam jem do so na no kra ni penka eti DC no waskoto oba na obro no so wa che eti akwada no de na sam koto na nim say wa wie suku otifia mpa ena Ghana wo wie suku na otifia ye bedwa wasum sa Ghana nko a ena dian Ghana no ma bebre ho na mesen ke dwitwam Sompa FM Ghana nko a na yeyi kwan a na soja fo abegina o menim Ghana nko a na akọ banga
na wo kɔtwerɛ pen yɛde ahoma ahyɛtoɔ nkɔ baabi ankohu bi da Ghana enti abarwa na wie suku ɔpɛ adwuma yɛ ɔmfom mmara ɛna ɔde abɛto panipa anim onim sɛ wo deɛ wo na wo bɛn aban ɛyɛ no korɛ edumre bi a wobu dua a ɛkɔtɔ bi so ansa na kɔnkwanseɛ ɛnka ɔnyɛ bɔne akwadaa ne ne age no sɛ bɛmprɛduasa ka yɛbɛka sɛ wanyini wɔnyɛ defilement yɛhwɛ kwan a DC no one wɔyere mpa so ɔhɔ koraa no ɛma wo nyɛ honorable no etia two ɛdeɛ na bɛba sɛ wo ne wɔ baɛ da na wo video na brɛ wɔn nim aban nipa wo ne wɔ baɛ da na sɛbe mo yɛ mo style na mo yɛ no krampo deɛ ɛna hame na wo video no na kyɛ sɛ ɛdeɛ na wo wadwin mu wo wadwin bi a wo de yɛ saa de no ɛno nso na pie yɛ no fine ɔbaa ko twa sɛ benedua wansa ma ɔyɛ anya ntwa owia ɔde kwatre kwa so na ɛdan epi abɔnten sɛbe mprɛduasa ni pie to aka hɔ ni kwatre kwa ne deɛ ɛna bɛtɔ a ɛna yɛ nyinaa ɛdan yɛnya ebi a yɛhwɛ yi ɛyɛ kwatre kwa na yɛ mu sɛ wɔn mo makɔ sukuu mmara na wɔ Ghana ha no sɛ wei wɔ bi a sɛbe wankɔ sukuu wɔ bi a sɛbe wɔnnim nyansa na kɔyɛ ya DC deɛ na nso bɛka bia wakɔ sukuu paa wo yɛato abayi wo ɔfɔ so asɛm no nipa a ɔmo test ɔmo pɛ video ni bi ahwɛ no abayewa no wɔ redeɛ nyame ama no redeɛ ɔwɔ nam meka redeɛ sɛ onim ɔwɔ redeɛ afidie no ɔhwɛ bɛyi wo na mmom DC yi no ade ɔyɛ no wanyɛ na sɛdeɛ yie na mpanimfoɔ sɛ ɔfo obi adeɛ na ɔyɛ ne yie a nkɛte ka wo so ɛwɔ kwan bi so ya metena ha enye nyaatwom wɔ noma bi ho ɛnɛ kromuafoɔ mpanimfoɔ ni binom nyɛ ɔmo nyinaa saa na mɛka no because mo afidie so na mɛka sa ɛnɛ ɔmo kɔ ayi a ebinom sɛbe ɔmo wɔ nkurɔfoɔ ɔmo do ɔmo kɔ enti nka abayewa yi ebi kura nuru ni saa so ɔte ase ɛnso yɛhwɛ kwan a wɔde abayewa nafa so adan na woni abawie bɛkyi nkyira ka wɔ noma bi sɛ sɛmbe wan hwɛ yi a me nso me do naked picture na mame mu sɛ abawie ne wo ho na wodi picture no kora kora abawie na anim ama wo ne to na ɛbaaye but yɛn hwɛ edi ekuta wo no ofo so yɛwɔ fidie su yi edume bi yɛ mene nsɛm bi o hwɛ yɛwɔ fidie su edume bi yɛ mene nsɛm bi akyerɛ sɛ sɛbe nipa bi nim yɛi nanse bi na metekam na metwa U10 bi sa abrewa bi ɛyɛ me nwanwa o twam te sɛ me gyina eti metwa U10 na pa abrewa maame no abrewa no wɔso wɔn me pa so maame ntwam o abrewa o minim kwa ofa so maame no oni me na o TV so oni me ɛno ti na me ka sɛ edu me bi nsɛm bi wɔ ayɛ ne yɛ mene nye ni nyinaa na hwɛ katakyɛw ka asɛm bi sɛ ɛnyɛ adeɛ bi ɛbɔn bi a na ɛka ho wote mpanifoɔ mu na biribi ɛfa hwene mu a yɛnka ho asante wonim nyansa paa ɔyɛ akwadaa na te mpanifoɔ na biribi ɛfa hwene mu a nyɛ biribi a na ɛka ho ɛti DC yi no adeɛ na ɛsɛ sɛ ɔyɛ sɛ wɔne abayewa yi ne kwa sɛ ɔmu nyɛ nkyira kaa biara ɛwɔ kwan bi so fine ɔso ɔpɛ adwuma yɛwɔ kwan bi a wobɛtumi afɔhwɛ nnoɔma bi wɔ yɛ kasa wo ɔfɔ so kasa nipa bi nim hwɛ obi yɛ DC yi omu no ho obi yɛ sɛbesɛbe wɔ hene ɛte ayi akonnwa kɛseɛ so paa sɛbesɛbe o nanum kɛseɛ firi nanum ɛka kyerɛ ne mpanimfoɔ anaa ne kuromafoɔ no ano ɔtanye ɛnu a ɛnyan ɛwɔ asantema mu a ɛwɔ Ghana ma mu a ebi ni akwɛlɛ bɛpɛ adwuma first of all ɔso ɔpɛ soja mɛboa anaa deɛ soja ɛna ɔsɛ hɔ deɛ hɔ ɛyɛ dɛn edu bɛpɛ ɛbɛkyɛ edu pɛ ne nka ɛyɛ eti wɔn mmerɛ na nɛɛse no ho wɔn ni nkɔmɔ ɛno ne fam no fine eti ka first one ne deɛ sɛbi mpɛ wo repu no second one no abayewa no nyɛ ne mfomsoɔ ɛkyerɛ sɛ ɔpɛ adwuma nti na nka baabi adu ne deɛ wɔne na kasa ama nti asɛ adwuma nti nka wɔsan nya no mmienu ɛno koraa deɛ neutral ground nti hɔ deɛ ɛyɛ free no ayi sɛ obi bɛbɔ pono biara mu hotel bi wɔ ha aha so yɛwɔ sex bi ɛfrɛ no nkokɔ sex ɛno no sɛbɛsɛbe mɛka no sɛ mamenka de wei sɛ nkokɔ die
Ora no kasa is different. Oh, and no saka sakra na they have sex is different. And no ankuko de no. Un kasa oba. Show me. Saka sam. Omono. Oh, ye nyina. So, and the oba ko so won so sankuko de yetete. Oba. Ebi mu pesa de ne pa mema no. Bebre penkuko de entete no. Bebre pe. Entete ho de entete ho so. Oh, Oforisuo. Kwakwade entete de. Entete. Hwie ebi pesa de no. Na mene se sa seven produce ankoko die no de di kan no se no ye ne sei omo ye ne sei ankoko die no uza no da ye ne se akwa bibi se wo kasa no so on kan den ni papa wo mini mu do pa te se Oforisuo voice na fe de be ma kwabra ne afe de ne apan wo so ni mu odu bebre pesa de no ana ayese seven katacho na kan yo se wonne wo yire kra wada na moda na kura ya bi atwere pa eti ma wo cut off enti sex de ka seven prejudice anka mu mienu nko a no how bia nyame adom wo de ne ko yire mpaso ho me ye sure se na empepre ho wo fine wo de nyame adom wo de na ko neutral ground hotel eti na je sanka no ma bi adai atoto na kwan ma abare na ka kwa bi so wabaya wo dia hwetade yeto na hi abare na ba wonsa ban mu wo so opadwuma ne no de ba de beto wanim wo bunare e wo kwan bi anye de to so tu wo sad na ko she hotel afedien ene ekoba so ne ni chinchira ka se wo peso ogumani ma se so peso ogumani ma se me na wo da no ma video enti me so do beto na mama bi say this yi no wo ne ababa wa no wo na wodi se ba se nim guase pa wan se ye ka o yam hyehi wo mama kan che wo bia wo busuani bia DC bia wasantuma ma frani busan se ye kasa na mpacho eyami ana o kasa da bi na so afra wei eyami ana da bi on se sa ai bi no frani busan na video ni nyina yare in fact na ni nyan yakona audio sunu tietie bia hu audio sunu na wodi nkoma na wonim ye mpese ye bedidi akom ne yare se ni pe bi wa adwen a ye wa ye nko ba bia so chan Friday so chan eboja ye yenko ba bia ye mpre ho sa asem ewu abara na obi beka se bia onani pasuma si de wanyini ba ma me che rape ase me se rape wo yiri kwa ne tifie kwa na wa ye ne ho ade no wa mpre so ya na eduru ma bi na odo ko ba rape we ene na obi pani pa bi ne me kasa se asem beti ma di be 30 years se ni pa so obenya na obenya no se o evidence ya ebetima ya dwuma o se asem ngu this way na nyu atwa so enti nyame ampata no bi befro na baria we say e trap bi no setting dabio we muntie baby asem ni free bawo kwakwe na ababa wa no onim se wa test sisi ya se o watch program no na on watch say na ababa wa no se hwe akwa bi so ne na edru mre bi a ye nnuanom a o ma wie suku o mo kopa adwuma no we ete se watutu aburagu ho na ode kenten se afide so sum bi da na dia aba achechire ahoma achechire aba no na ode kenten na yese na aburo no asa na lai akokọ no so saa no kowia no atwea no na abutu no saa na disi no ya akolai na me de ye ma reho ne se edie ne ba ya wo se abara no wo hu ne ho awie won san fatoma enwu ne pint white so na won san twa na se wo purpose bi se wo disivu abara no se ade o ka che wontimi nya na mom o mistake a ai wo de na daja ba beto so ana abara no so se afede me se yoi se me no mi eno ho na wodi this year se nya nyame a akade besi bia besi se ke be boni dia ma na busuafo ne di ni wa ha na kwaku ni mawrahu se mewom se me ka chief producer se MC no ka o mi ntwa ni tinu mfiri so na yem famfiri ni na atale hye no na yem famfiri ni na asem na atale hye amafo ni otashe na atale na hye no nipa bebere obi okumase ya na ke famfiri ni na asem na Oforisuo me nso amamfo se asem a ye ka no se nipa bi pese woni ye gi achinya awo kwan bi so we de nyame adam ababa wa nanimu ama emra no ma ababa nso ni madwuma o oh yeah uchi mu setama no what this ne so no obo adwuma yie papa yes because of say obo adwuma ma na so nani ama nso de mepe wa ya ama me uzo resa na wasiagu uhwe ge no the way you sit na so pa na kwase oda ho na wo gye ho
woje ho pa na sabe obaya ya dwuma nte sa ma ekwan ba so na sabe asama kan ne se mekwa ko mu MP na magi ayi ni ayi friends ayi protocol ba ko wono kra no na jese kwa bi so no so tie sa audio no na jese wono kra no oni arohye mu bia woni dabi o se mekwa ko mu MP na audio no se mimitie kakra o eti de be ni ngira kanka we ba yi keni kwasa se mo kreduru ha na ba se mekobo me wo fa ne ma wo se kan kobo wo ye wadwe se obegu manimu ase a me nso mayi wo picture wo me ho picture yi na be pia yi ase ababa wan ka so kobo amane no eno de picture no send ababa wan se opa kobo kobo a video no kobo a me so edan me so me de way naked picture be babonte na we fata akokọ ne se ka bonkro e fata this year to abayu aba ade na koso Ghana yi me see Ghana on eno ma ekoso no se obi kopa dwuma kra bi kopa dwuma tisi ebu ni tugum ansa we kra de wa ma office obepa dwuma wo de wo se wo sebe wona wo kasa emani dudwom te boa me na Ghana nko a sebe mpredua sa we wo se wo fa ni na se wo ofase asebe to esoso mekodi holiday wo me ofase udwale kra na wotetew o se wono abu minware ye o se we de mfa dware ye ho na me se Oforisuo yi me se was koto na chew enu ti na de dwale hwe school fa dwale ho wo wani abra wo se dwale hwe that day no wanyere ne ho na nke pale ne ko nke no ano no enti na da wo yi ni de afri mu ho enti ho no kra mpo no ho na sa kasa ne ba se demo no o se yes ofro in a friends steps no na wo tutu punum olokolo no enti ga no hu se no wo se sankrofo most of them no wo tuo enti wo ye obehunahuna wa mama nya ebo tuo ni adade to get was in usuru enti esese o jemu ma no because that time no sebe na de ekoso wo wiase obi betima kunkura no de wato ne ka to no akoyi atuba bi yesi yakum obi da ha enti na esese o ja ne ho ma no but eno kura no ke eno kura nko ye na sede ma na aka bibia so ncho Oforisuo hwe wutimi ye ade ma nipa ne hu se ade wo de wo fight nemo ya na ede anye ye nya wo a wo de nothing no no Oforisuo na sebe mpredwasa ye chikoko edi ne ma eno bebe wase ma bedu on kan ho opani no won kan no ne nabusua mra ne entrase ye fra oba ne nabusua ne entrase sente sade a se wo so pe wa chechide moja dodo a ye di nsuo fram ya na manfo se opa chechide apa chechide pe ne moja dodo a chechide mu wawu ne moja so ye di aduro sua iti wo pe wa chechide moja dodo a na di nsuo fram na doso eto mo mode no mra Oforisuo we yen kasa ma ne nye tententen de pese ye kan nyina ne se sebe enkura na o maba no wo mu hu akono nanso na kwan wo ho Oforisuo ema na o maba no wo mu hu akono nanso na kwan wo ho iti wuti wiase a ye kan ye nyina ye mema ne bi but inoma bi wo ho no mu a wo kope wo ba hwe ekwan ya obefa so de wo ka no ebi a wuntimi kura na be make part bi na de bebiem akoya bada wo bu ne to agum wake kan se mu ya che wanti ma mo ano wo san ka che se oni ni chinchira ka se wonnim na guma ni ma se naked picture na dia kura ne ba ye kura na opani a wako school obai we de ne nso ne brebo nyina ma hwe obai de wani osisi so stars we enye ni pa nyina na anim ye akura ye ni nyina de amaw edie nti na wo se sebe mpreduasa sebe wo ya mesa de naked picture agu abonte de ba kwa na wo video no kwa kwan okay ena hwe udina da disi wadaroma na nkrofo mo tasa oba no asem wachi no wonimu a kwa bantam kra se no se me pani pa bi kasai nkrofo mo wa chire pampani fo pa ye pese ye bebodin o mo wo asem wachi no ano oden na nya se obi aso tadisi na mum ekwan ya ode ababa wa na fa so na de ku minister na wo ye disi no ha anu na jinja me Oforisuo se me hwe ya no efi okono mi yedin sa inso du to nyama hu se zuo to style na no den enye so yize sa style no Oforisuo se no na free ho no o block no o block no na wa sa block re eno kran kam refi wa sa block den ti no block no ene ne kasa e bia hani tobo na bia she kasa o muno e bia o MP me ne na kasa enti nya botre me kura me pese me san do fa kwan bi so na kura no bi kura na
Mame Fanko Breche Kwana Koshia Bibi can why no, and I will caution. The Kayawaka Abadon. Oh, say Beba said the old one, eh? A Beba said the old one, eh? Nanso, of also, Yenya, this idea, a quabiso, the Yak and you quite a buffalo. You will no matter on my sabi, Catachona Kaya, was a quam desperate to talk a sit down man. Next one also told Gwen the treaty a man. Why be? It's a quabison, this idea. And no man be no Baba and the two and Soja. And the day, Ness. And now say, no, now I know so Obeko, and now say, one day, a bet, and now I can say, Tinessa winning in your walker. Most of Sabin Predators and with the Aja, Muka such a banya, Nanaku for the water. And now MP, and then the Baba says, Sabi, this is who call MP. What can you show me more fast be? Manibaku Perman protocol back, what the Bemam. We are watching Baba or no Chamukobano. What the Nebaya Hana Mama was say. Okay. And I did Naya Hana Mama say, the moon precaution went to me, and another PI. Okay. Of us, I know a thing. Ghana for man, almost one show my life here. As you told money for the note to read the Munyaba, Yaya no. And now, so video now. Seb will be sexy or be no video near that. Ramaminka some chow. A do maybe a phone bet my own. And Zana folk will be the mirror, no one, a the oppressor we, and Zan or the abrow. And then Grana Ban will win him phone, Mr. Becca, would you look around rebels as a Gaddafi, your baby child picture bear with him. Okay. Maybe back ever from me phone here. And no man say games a woman phone say frequent time so many years means the game was so. It's a good time, I best say. Ya papa no masabe modaya no ya to abayi mu no mumienhwe na sankura ne abayi mu tochum obi bepa adwuma tochum obi bepa we tochum de a ede ne yakura ne abayi show ene ro ena afidikase ososompa TV baby edu no enya asem ketwa na wochena ene na de kye enkosi ne dwada no se nipa bi ye badwemba de ye kan wonte kro obi beti abonamane so for brobe onim nya yeka nipa no onim se ne no bati ekokobo mame fansia na menwan nambi. Okay, so for brobe ewowo na empepi ya na metaika se aboa tatia betwasu wo na mabaso adwumakuo bia da wuma ena sompa Asem Mpe Nipa yetumi ede sa ensem we bi etesa ede eba waboboa no 3A Herbal Center or the 3A coke capsules, Cocoa Master or the Abedgaso. Na Cocoa ya debia, ya the bonne papa, ya debia hini, a cocoa, and utisa cocoa no about with demua, a di enipanya, ankasa. Cocoa et me one so visi. Cocoa et me a manipa Santa Botono, a nipa holding in our age of so, and tis so sissino, and what touch a man, while she becas was Santa Boat to a doom, a boo, and no, and the Bema one here and watchiano. Sir, a mama age now sissimo a cocoa, and until 3A coke capsules, Cocoa Master, Ibituasium, now what the amount. Na nipa bibia da wuditi e call yam biano, ka hunse cocoa e woso, na media cocoa nimisono, and can be da, and untino, the amount 3A coke capsules Cocoa Master, now say one no more. Cocoa biada every free one, a betu asie na ede amount. Na baby a tono etunro e woman can biada, 3A coke capsules nupano, ubenya bi atona de 2 cocoa ase, Kolinaka badani eba misi eba ni apidank, ubenya bi ato 0546 107 0546 107 Abadum Ghana, Abadum Kumase, Abadum Asante, Joe Apple Electricals and this signal cable at the Abedgaso. Now signal cable eba yeno, if you do one SSA. Ewo Ghana mem enkaka asante mantem hano eso etipa if it's a signal cable no Ghana weather ene yahwe so ede aye enkonkoto wo ya bi na emfa enkosufie if it's a blog twa edene sana sumanki to enso eya eno ti jo apawu ede signal cable ede abadwa so na signal cable no eye copper wire na sa copper wire no eno ena de wo ya ufia ense nyina mahode no efamu kakra na sayo no ntino electricity bill no ebekọ fom na edi amount jo apple se me kan cho se empepradie biada ye de ewo ye fie no ukọ jo apple electricals a ubenya bi ato underground cables oton bi sana transformers ahodo so oton bi bob ahodo jo apple se oton bi ye kọ jo apple aso ye na ye kọtọ signal cable na ye fa enwo ye fie Ghana Standard Board agiatum Energy Commission agiatum anunti
make a full signal cable at the Mafia for signal cable at the electrician for say sabre dear esan say ya de Ghana wada yenti no ye hwe ne for signal cable emfa emwa omanfo na de be ya omufie entumi enhye ye koto signal cable e wo jo apahwa a Japan house woni empty abrosa no na edi ehwe ni mu e wo PZ sana RCC taxi rank de nyame obehu jo apo electricals e wo ho 0246 905898 0246 905898 and 0543 93 4550 0543 934550 ye kon ye ko pedranum atue yade ase a abe herbal clinic ese men kan to say se oba na so ya wo dwonso wo twomogye wo de efam fidiem eno na be ma na hu yade poten ayewo wo de abibiduro so na etu yade ase ye di aduaba no ne de haban no ase ho yade de a abe herbal clinic na mekanfo na mediamao sickle cells no na odi agidi pa eno ti amanfo de abasobodie wei na de amano say your friend of sickle cells doctor Professor B na sem na mekan no was say mekan cho say fibroid na obetu ase na entidi madedi anokra de ene wotrete diabetes hepatitis no wo tu ase enam saya de biada yenko abe herbal clinic na yekoje yayaresa emema na moye mre wo mpem no was say mekan cho say momra obema nyoma pagya akonkai penis enlargement no yade bi ma ani je ho pa eno ti bema wo hwe na say seven producer kwakudo nsuro no ewo fam a ko abebe pagam size 4 ko size 2 size 3 size 4 akoduru ba bia utumu se anigisem ane ho kasem ahosepesem abade ni mu na ahodene enso abam ema no anige ho pa ye ko abe herbal clinic e wotano so apatapa new site ho na abe herbal clinic odini juma 0243 345392 0243 345392 and 0506 460208 0506 460208 abe herbal clinic yenko nyekwaja yaresa emu odene pa kantankrakan oh nana medasi wadaro mesre bisa say ababa wa no owo nimfie ne yesay 22 years na enema bi won ma ekoso krom ase a nana mimbrimu ababa wa ne da enne wo be wa kola wo betiti mo remu a ahwe ne school sa from primary to GHS na wo ko SHS university kra na wo ko obewie no nyankopon amwa na onya dwuma papa bia anye enti se ya na besie do baby aya na meka se ye ka bribe aya na nipa dodo no a e de omani bu a police for se wo mu na bribe no da bre se osumu ahenche enso se bribe wo krom ha se ya meka se omo nje bribe pa ya police for because e bi bribe gi ehu police ni dey say e do baby na se wo stop na so 5 cedis 1 cedi a wo de man akọ baby na sa time no so kra na obe stop no obu on mo kra na wonye na dwen so be ye yo wan kasa road wet nye insurance nye wan kasa wonim say wo license na nya adwuma nti wo na adi sika na be kwa akoma no ono kwan so de odi mana obegye adi ene ade nti nkomo de no kra ha de nhye da nyehu na wonim de ehu nie de ehu no enu na asi se wahwe wo baba bi school amana hwie se okita sete se oye adwuma na unim enye sa MC we nkwa na ne dia ba o ekoso adwuma mebrebe politicians ene sabe manu susum na so ehemfofo bi kura bi ka ho ekoso okrom ha o consulting rooms and doctor aba adwuma ni wo man we mu enti se obi di ayi bebo ho no mo vacancy bi bebo ho pa na majuai ne ye hubiwe ye mechanical awafo nyina dodo no akwa amanfo fa wo mu because of adwuma wo paaye abayo we membremu ne da bi ekomo ya ha na mama ka se mincho enkola mienu bi ohun na omudi agro ofie na omudi agro no
ɛna baako ka kyerɛ ne nua sɛ kwamena wode wo gyimi deɛ papa mpo na ɛyɛ nkɔla mmienu baako ka kyerɛ baako wode wo gyimi deɛ papa mpo na ɛyɛ na kyerɛ sɛ papa wo fie hɔnom no ayɛ den watwo kɔmu te paa wotɔ mu ɛna wo fie hɔnom nti saa fie no sɛ nyɛ nyame na bɛba mu a sɛn na fie no bɛsi ayɛ nti sɛ wokonya mc wei a na ɔna ɛgyina mu sɛ yɛsɛ wɔpere mpuntuo ɛma kuro no a first of all na adwen nyɛ gyimi ankasa bata no kyerɛ sɛ wo no sɛ sɛbi wonim nyansa a wo mmom na wowɔ din nti tam biara no wo na ɛyɛ sɛ wo protect wo din nti nka mabayewa no koraa no video no fan blackmail you abayewa no anyɛ saa o wo mmom a wowɔ din no wo mmom woyɛ krakye a yɛde mansini ahyɛ wo nsa sɛ nana aduni hɔ no mampakyɛw nana aduni hɔ no manyam si na ɛwɔ no mc bia yɛ nana ado ketewa aba baabi a mewɔ no asukɔla mampɔn woduru hɔ no mu a nana ado ketewa no wɔ hɔ no no yɛfrɛ no sɛ Kennedy kankam ɔno na mɛfa sɛ ɔyɛ nana ado wɔ hɔ enti bibia ni ɔno na ɛyɛ dɛ ɔhwɛ yɛ so ahun ya mecho no we dey anyo no o ye body aka no debre yewura Kennedy debre wono kwa am say mate se wo ye nana obu ni ho papa ba onim say owusu wa boa Kennedy o wayi na frim wayi na frim Kennedy nka say wayi na frim debre ontumi nya because say ye ho akadi we kura na debre ontumi Kennedy we dey ohun so me boni din akasa yes me fan say me pasu aso na me kan ne ho so Kennedy kaka wo so wo so Kennedy kaka try so otimi hu because pressure that so no pressure that same way so no ano den me kura ne hu yanka ma mu ni din no che say okay baby ametia no na me dey ana minima ni yie so so obu no ho na wodim kasa so na ne etia ne say wunya sa MC we na so won pasu aso a ade papa be pa na mputudwuma be pa na beba so na wo kura no hwe obi anya pepepe o enema ekoso amanfo office pa MP no wo MC we sabe gimi na wo dia da adie empanifo mo fa nche me mesre oniema bi na wo hunu totoɔ ana ama wo dia na ayeden ada adie na ti o abayiwa no kura hunu nyansa sɛ papa we meye sa ade we dia pesika kese ayeden afiri ni hɔ no mo wo mom na kotwa ne picture wo mom na wo kwa video no na bayiwa no wo din me pacho wo bayiwa no wo din na bayiwa no sɛ saa ene yoi me ka kire me ma sɛ de ikwaku ka no saa na wayɛ me dia ene nkɔ ne hwɛ de nanim begu ase nanim gu ase kyɛ sɛ so be ka kire ma mi to send ba ebre oba no enti wono no so be ka kire o ma mi nti wono MC no send akɔma oba ne sɛ ene okra mi wo video wa ha enti wodi agora mi megu wani mu ase komoti at the end of the day ye be hwɛ de nanim begu ase mesrɛ enipa esanyema we cost office bi bebrebe ye be fu adwuma agye se ye fawo enti se nipa no wo yale enam yale a no wo de amaw because of adwuma nti oman Ghana oman ya gold cocoa timber nyankopɔ de adom yɛn o ti ase na nsa mu kra se enu wi no ye nu awi na beje license na edu awi a ano no wo fom no na hope se koku anye yi gold so anye yi a wi de me ye sure se betimi age yen nana baby o man na aduro no wi be boa yen enti o mo hwe de MC ye o hwe de MC ye ya wi ni be boa yen enti o mo a o mani abre so mbedua wi no o mo se o mu mienu de ano wo fom no e no kwa beje license ansa e na otumi adua enti eye be boa boys no enti munye ni nyaka ni nyina ntum na boys no yeso ehu de we be sia ye niema fa na nana yemfa agronto chen sa MC we ya wakwaye sa de we mesre no onko hu abayewa na busuafo seven pedra say de nya obi anim guase ntina ye tie afidie so osomu wansomu Oforisuo Aboagye menyem okay osomu wansomu reshafo bekoso esese koso eno de me no ye adwene na me kire say first of all wa ha abayewa no so o yare bi anko de ayede wo de ama no
wo mo ayale for yesa na duru first one no de according to ababa one me ni din komo no first one no oje ne ho ananye into ka kire no say na dawroma or condom a onyusu because na do be bia no oni option bia into je mu ma no na second one no na menim say no rock also dia mentumi nkyere ochina mesane ababa one din komo me pa cho o so ababa one hunu a oh na say hwe video me hu ne to me hu no de we no siti na say me hu no physical pam cho mo fan che mo say me hu no physical hunu a wo yem be hyew na say unim slemo ahwe zongo say de eduru ba bi a tamali zongo tie no sa na bi akọ mo zongo asa na tie kire say ababa one video no me hwa ba one hips pa MC eda ho anani aye hrete sese be bayifo otoma na baba wa ahwini egu na sene na wo ka boso no ya dia sound utie utumi se de na baba wa no nani asi abre pa no na opese MC no boa no na yefa no bank manager se de na baba wa no wo ka boso a ni sisi echi ayere tawe se amonche ana lata samena no a wo de ka boso MC so da ho no a nani aye hrete sese be akola nsu fa no pa no na eje ba de say on ade we bro e say sense e common bet enya common e man depend na adwen ba na ba otuma e say video na chase e ye ne su ne ne ban e ye dwuma di a wa den wodie enti wo ye saa na chase wono so de ato so say wodi agwa ma e den me ye wu say abrantie bia na wote area bia na wo fefa fankwala enkwala no no wo fa o before so obefa no age wa yi voters ID card ato wo no mo enti so ofa ne ho ba asem na akoka so nya 18 years a won ka se duru kwoto no hwu wasi na evidence no amafo ni ebinum ni mbone hu nyansa o MC de wan qualify o ti MC no ngonim nyansa na eduru ba bia sukuu anu ayekoi eboa ye fanim de na MC o su MC akoso mpo o nkuto obetimi ya dompo yi wantumi na wo MC kura me dia biti o wo MC emayo kama me on hwe eduru ba bi na sem hu so hia ni akoripu akola on eya na me hu ni se wanya de betedu ba bi a membremu no me nka se sebe uniska akoripu akola se akwankwa bi na so otumi ho amefa se akoripu obi a eduru ba bi a membremu no kese na sebe nipa wodo ne nsa si bibi so a eba bi ti se MC na watumi afo so obi a repu no se mema wadwuma na wo MC won ka so mema wadwuma emayo a wo ma hyehyɛ so mo ni achi o mo mawra tinchatintin e bi ba be wo owusu wo mo ne na ne nam ho no mu yi emayo ya nana e bi tu bo wiem sasa be alu pretai oba bi wo ho no mu a wonyini wonam a ne no fu nkuto de chiko sekure be yeye wa package no fo no wa mana ya akono MC ko mote we mu nyina wa hunu na sabe abayo no ho ya na kono na se wo pese wo fa no kwa no ukọ video ni sa ayeden ena adwuma no ntumi mpa adwuma ma no kra no pesika kakra bi na fagya no kwai pesika na fagya no kwai wo betimi aye nso na mse wiase na nkasa ne ufiefo ye wasa na eba okay nana ufiefo ye wa sa na eba dibre MC nana aduni ho no ma wo na wusi anan president ketwa ampatam ho no mpuntu dwuma ebekọ so bibia hya wonsa no akwa yesa de we na say we dey say part 1 we part 1 yes say video ni wo ho video voices wa MC picture wa na me body this see akuma se nyina be hu MC ye wo so nkra so me hu bi da MC say ono oda ho say wa video no ma hwe video no oda ho say ana bai wa no apu ne to no de na chi say aye den ama no ana MC ye da horom na nani ahrete se bayifo toma me ntimi ahwe na mde ma wo no so wonhwe na me de ana mukro ma MC ye ni jimi oh nana ma mi fancy okay ya abrahosem eno ti traders charcoal powder
ekwa bi so sa pada we no eboa papa eno to oba tai bia no obi bia also nya traders chako pada now they see what if efri say will be nim ochna asem na trader chako pada no ani kasem a ewom ane say na sentemu aduane ye die no kidney sem no say otai ehunu bi na wonom a ebeboa wo kidney no amana ya adwuma pa na wo mofu esoso no babos angaso wo mofu esoso no eduru ba bi no nya trader chako pada na emposade no ama ohwedie no aye kese eduru ba bi a utumi se wonante a wote so na chese nintini mu emu asisi a ye no trader chako pada ni bia ebekọ akwakọ na ne sade no bi eno ene cholesterol no ama enwoma akonka yipa trader chako pada wo bi a wo pensa pa na empokura no hangover action no na wanom san na empo ne ho emetie no wonom trader chako pada beboa no na trader chako pada no anwanwatie baako a eye ne se wonom awuduro bi ekọ nipadua mu a trader chako pada ebeboa ama wasan abankwam obi wo ho anafu ayekutu na chese gas emframa ekogya ne yam eye trader chako pada ebeboa na obi wo ho a na ne honam no ne redie no eduru ba bia na ani no enyefe wono trader chako pada ebeboa na osa no yamkro osa no trader chako pada se wohunu bi enom anopa awia enwumira ebeboa wuye papa na wakira kwan ewa asoko mampon Pentecost asore no wone no ena eben ho trader chako pada say se obana beto traders ni bi na se ode eye wusuo na wonom a epeboa amwa hoden enso akonkan ye fresh trader chako pada ewa homatufo we so a 0243 943413 0243 943413 ana 0260 898914 0260 898914 na wukọ kolina keba ubenya bi ato Dani heba ubenya bi ato Misty heba ene Freddy Menseba ubenya bi ato Blessed Rukwa ubenya bi ato na de edi ujuma ama ho so ato pa abrewatia ofoso bema eya asemu ene mpanyimfo anka wonum ebetu ma ya nefo no wonum mumu na na asem rante kwa nefo no mumu na aje ne makese na boso abaya ne tumudu papa weye mrantie no nkwankwa na musi tumutanka Sompa FM ne tumudu ni sisi achi bai na sade wasi di juma wo MCO se DC ni so ne pese be specific na oyade nya ma ne nyina na ye mu bi etimi yesa of also who style na no aye no ano de papa omo ba bia ametie e de MC no ti no ko ni sei na baba wa no so e de ne to no amma ni sei e no wakwa akotena be ma no MC no esu sei e na woda ne su sei wo hu e no wode ne ma ekosei ya sei ya na no oye me yes you know amoma hu said na enema esi eko abeotia no ode ne to ne momo ma asade o me hwe si ne krampo na wodi nkata freta flabaya na se abaya no me ne na di nkomo nyama ode bana no ode awe ni etiti won kakra wo wie ya na se abaya ne tweko na nim kakra ekosi ne be ma ne so ene wo so ne na ise ti basa ne koto ya first one no repu no ababa wa no kire se MC ko office crab amyare da binya no kola wo de me sign na America Omko na video na ye ni hu no sano de obekan ye na no ye nya video bia ba video ye da ye nim ya ye hwe ya e de da ye laptops ni sisi ya no e be 5 na si ahase no e do so bi e bi sinanim ene nyambo a wan hwe kura channel pa morning show for ne ban so mba beto aso ahwe ofoso de amisho ni sisi ya no ababa awa no wasoso MC na ase ne kotodwe ho saa no wada ne su sei ene wasoso ne mu na ene wo bu ne mu no okọ ene MC no adwen boni nti wansa ne wo jigu ne mu kire ne na ge ne sere kakra so obo adwuma saa no nse sex wo ho no saa mo ye to da bi na ekọ ani mu a e wo se fele na ba mutimi di nkomo wom ogbo ho se
on fan chemi obi ka chem say o di oba on pekasa but say enu na ye mo amache no ma ye mo de old marriage no odo say na say old love no say wo di odo a eya ma partner no ehun say bi ade na ekoyi ana nti MC you bona baso da bi MC be na bona baso MC be na me bona baso bi ane na me mo na baso de na me kire ne say ayesa ababa wa no so opese obisa ne say ekoyi ana we no opade de oya ade de age ade enti no oyire ne ho wo hwa ababa ne tumu drupa na wa bia ni trum pa mo fa nche se de ne masi ma men ka so usu jai se de video ye wo ye nim ase ma baba wa na si e bia sabi ne trum nyina de ama papa pa na se de wa sia ye no so e basa of so ade ni ko straight eti e basa wo suro no brebo nyina no e ko me ntra so me mpe wan hwe ye wo be je de ye nche e na be ma no so ne be ma no se MC no office e bia wano na yesa nanim no odnanim akọ no video in but obe ma nyina na tua hoyi ababa wa no okọ no oba obe ma nyina na hoyi wudi su wa ha wokọ ayi video u pictures a wodo nyina wa ha se na me hu adwen ba ni tirim se ko video wa bla wo no obi have sex na no so krampo no ma menka jimi ana se den oh ma menka fat enem na mu pa se won say ekwan bi so no ho ye de we say ye aphrodisiac anase bibisa say awafo mi na ase nipa mienu a wono ma gia tom say ye na ye de ye video e bi a kina bi no ne nyina ye de ya hwe mo ogidie wo mo ogidie na maye na sai ne ya na sometimes mo sa hwe bie mu a ekenya mo matenka no e ma mo hutimi sore esa ye by the time we bi a obaako ana say obi hwe na wo say wonya ne partner no wo no ho because o ka ya say twitwa video so twitwa fonye bi wo wadwum na wo sa de ai asa ape atenka bi sa de aye wadwuma enti ano no ya na nkokorafo no ene maame fo no omaduro mu mpanyin fie so no wo mu na ya na etaye sa de na obi a be ma bi a ya na ne ho nhye ni wo ne ho omle kakala no enti ado be gina so be so ye nti anytime bi o be fa ni bia na Kenya na adwen no na asa ma ne ma gina na kwan so na ho MCO se ho DC ya wo be ma se de si gina so nie ne be ma no so de sa men sa ase no eso ne be ma so na watimi ayu be ma gina so kama wuntini umoja ne wunso nyina ye adwuma kama minim se oka se onya no ono no mundro bio se wo ye den yo eya na mintimi hu yam se 5G na bua no jensen ne green tea na ewo mu no eya na bua pa ba mema no etimi gina so ye pa bigidi ye se wo kodoko bubu obi wa 5G miza ai na wo senya aperitif no krampo sa boso wie ya no aperitif na tibi bua mamo jadi afrusa ne ye edi afrusa ne we natural one spices ne edi agugu nte no etime bua etimi ni se osa kwa fa ne ma bi ona wugina wona so sei na wasa kwa fa phone na wo de atwa we sei esa bede kwana me de ba begu wadi mu ase wa anwene hu ye won konsamra you should go and come ade na wo ye no first of all adwen bone ena wo de ye onim se odi abaya ne bia manakọ wan se wanya adufo de wo pa asem wo pa de adufo de wonya asem adufo de eya na bi wo hwa won mu nwini ye o ya MC yin so no ne thinking level na wo low eba ni se na ho MC aban na musini ya wo pesia so ho president wo district ana say o municipality ana say o metropolitan aya wo gina mu edema aban no what me no obi akwakoda asa for phone say me di video ana say me dey film what dey ya say wonnim na aka kire obi ana say obo busu afa ma ne ya me dey beba betodwa na no ono ho na wodi me able wati amete ase no mu yi me nko ba bia sa brother foster da roma doctor ene me wodi kakara na say bia obi ni mi ya bibi say me twa na me wi am de akogu nipa na ni mu ase woni ni mi anu hwan na wodi woni ni mi anu hwan na ni amafo dodo na ani mu no wonu opekura po betia ne na achi ya ba de obetimi anyamo atu kwan akwa abrochire wonim obi ani mu no na won so ofo so be ma blaso se mpanyimfo na
one mo sorry a di break akra beto one mo so anasa to me dia beje hini wo mo na so a na one mo de wi mo emayiwa no wo mo nyai we papa bia no o what do squad wo sa wo twi obi bato na o twa na ni ade ba so tweki wo na ni bia wo de hwe ne ba no wo ba no na mo tutu oni bi na wo fa no wo se wo ye de wo ba ne kwaye ya enkade asem na be ka kire no wo ye panyi na wo nim dia won said de MC no ye ka kire say DCO ye mpese be specific for now dia wo ye no wa ye nyambrasam eye nim guasesam e de ma no na baby a wotie pa de sika nya wo na eka mi hu ye won ku no oba ma de dodo menem say money is good do baka say sika nya bia no oboa sika ye na wo for wo bank hu kwan ya obefa no woni madwuma we bodo na ka de ato wo bem oba ni hu sika won fa na nkwa na ese na so soja de krampo na e na nka onya be say eyi we won man 5,000 10,000 kra na ka sempa bi fatal to obete wase na de wu di ni free di akobi ni true mo so ente no o wasisi ente no abaya no so ne ho den ma kesefo no ni tumu odu otimi se bu ni pan so na woda so no watwiwa ene wa ye bete wa ye homodwe ena wote wo da ho na wo jigu mu ena wo jigu mu wi asa afafon wo video na se mesade asendo na adwen be kura ne ba ni tim se wo de sende no ofo so ye ka chance papa no wagu ni ho ani mu ase MC no wagu ni ho ani mu ase na we se nya de sua fa man panyimfo bi no mu a wonom tete de bia kese no ba bia wotena nya no anu no wo bi betena se wa firi wa ye se nantwie ni bodua anka ne to no saa so na enka konfo nsem munya tumia na mudidi anyambrasem na mudidi etia konfo fa awudie so we wa MC wo be hu abeko police station no na ba usi yakwa ye firi wa adan a we MC wo ya ban kra chepani ye hu instances p asem wa ba wo de akwa no na MC ya to ne card ya che we ye minipa we ye menkofo nte no we de aban mo hwa na munya bibia mama kwa akodi asem no na for so be ma me ka chance £1 per compensation, a big one, a huge one, of course. No for me say so baby aba bedru no nya sa ye be ka asam na be yin fo nyin na yin na pie na one for me say asam ne fan ka asam pa bi ntato ne fa ma baba wa na koma nto ne yam na me tuma you ane for say me sre wo adwuma ho aye dede na so no se wo de wo ho ma obi bia kasa bia so feelings na bia wo so pesa wo je se obi se wo dum wadwuma 84 ho ma no fo adagya mo ma no na owie ansa na wasa ye dey wa mo adwuma na let him provide you with the job first so wan fa adwuma na ma wa na sa woni ni kwa twintwi da hu say ebetimi abasa ebebem ebetimi abasa on fa ma ebasa abeka se bia wago oni mu ase ebasa abeka se watwi wadi eti mesre ye nua ma no mo so say sa wo pe bibia de owo ya wo hu ofe wo tu se de se jeja we be ma ka chance won fa ni tin si wo kran pansa na wa ya obi wo ho obeye eti wonu mu se sa de no so sa wo kwaye de bitimi abasa o de be ma bitimi so fa ma hwe wo kwawie ye awie ye de beye eti e ka cha baba wa ne se wode na asama ba be dan ye no enso mo awie mo ye be wi aboa no nso anyina so ye be kwa akopem se wo benye sika mu odu bi no asanya mpata de bi krampa eso bia ma ba yo ano ansa na egenya sa up to Monday he ochina be sa boso so wa mehu ye ochina enwumre ba be boso nyame ya adoma Monday ye be yi video no wa ye de eyi beto so ne yi video no wa se ne de ne picture so ato nche de be se okrom asem bia no of so we are ready nsi okay yan kancham panifo bi se asem wo ya boso no ye ni ba bi ya kan koduro ye won panifo bi o ho asem na ba se ya omo ba no mo be pa chaw sa Asem Mpe Nipa yentie ye wona nanum bia omba betete acha mu aba Oforisuo de na pamfo ye besre enim guase de mfata kani ba na hwa na ekofata no kawe de ya ko anim teye amroba ene obi a wawrepu no omobone no eye the same obi a wadi tu akokoro no bo ene obi a wawrepu no eye the same wo kura de MC ka unim de enu tie besre wo mo ni mo acho papi no yesre wo mo man so wo kyena panifo bia information ema hunhunum yeti asante mantem ha se mpuntuo nkoso ewo ha yeti asante mantem ha se asantefo to abakase pa
edi yi amanyokuo bi amanyokuo no so na edi oman no so na wo ya ban krate akufu adoketwa hwensamfo a wode oman no sika edie na protocol na a voice ba ko say mesre me MP ni wa ma me ba ko na me de amawo eye mamponensen anase kokofu damn you ya de wo ye pani no wo hunsamfo a wodie afa kura de wo trete ge no wo the voice air trete ge no na me ka che MC no say asem we opa on resign chana ye ntiase ne wo chena so ka ho efrise ni padodo no na ebo aban no so bo se asantemam ha wonye hwe se wonye hwe dia wo mo wode wo mo si tworo no ano no enti se MC we no a wakowurapu akoda no no asa akọ video no saafo wei emo ne ye kaso man na se ya omo ye mamofo omo na am oman no enko animu na panimu wei akoda akodi bone a yetumi ka chenso nkotu nefo sa MC wei na se kwa ba beto dwa se reshafo be koso MC asantemam bebre no ayi be yoma firo because omo adwuma enkase enti wo sa MC we woni ho sofo abrobe ewowo na firi kine kwakura de empopoye na amakura de a ebefono ya TV no enti na da bia meka cho se ye o tententu ya yama ye homene so ya taba no ye bomu ya konkan enu ti sabre kura no empanifo bi etie se nyamra sembia MC bi adin kuma se no wakowrepu akoda wasa video no se wokokasa me repu a wo me de naked video no ebekọ wiase amansan nyina wo hu otaye onse nyame yi ni sokrata kruwa na ye ma enu ti ya sha santimai bo se Ghana fo bo ni wiase man nyina bo se nyame yi adoma wo kyena ye beto aso na ekyena ye nyam popo ye bia de dadwada oba no to studio ha nti dwada de ababa wa no ba so aposifo ka ne ho the police escort never any a soldier for nyina because asem na eba no anu TMC asem aye ka na nwumire wonim hu bi ababa wa ne hu gunsu egunkra ena nwumire kosi dwada wo yenim wo MC udin wa ha u photo wa ha enkoma wo no oba na di e wa ha dia betwam kura ne se oni ababa wa no da hotel ho no ena video no ababa duru ha no hotel ni din ewa ha ya de yankobi oba no ena de na asem baaye ya fidie ya mpamaboa aboa na ne behemu empanifo bi atachire e de asem wei ebeto ya apono so no MC hweyie so be paja sika kase o paja sika kase o MC yi de bre no obesode eye tie de oba no anya atrase yanko computer so adwadie emna sisi ha Wayo? Hello, dog. Oh, Wayo, where you just watch it? Dog, we one got to attend some media. And Wayo si party, yeah, in movie wa ho. Nti omo kanya me so munyai de Wayo si chire no. Go ye in movie wa ha. Dog, no challenge na your course na. At the Sompa FM. Because omo be a rap to you no who say omo nkase. Hey. What's it? Wow, Muna, obey an answer, wife. But your wife never. Funny, mommy. Dog. Hello, madam. Dog. Yes, madam. Right. Almost all mommy fans, but you know, the marking scream no crowd. And no, dear, and come home. Now, what's it about 5G and young am I an answer, obey a rap? Invite your me. Oh, is there so you want to know man as I can rap? Informasa. Any yet you 5G. 5G. Is it also be rap? Nancy answer no. Obeto you man ameboa. Sompa. Midonaribo. Midonaribo, Saberine. Midonaribo, Saberine. Sana puamu, Bana
Oriba. Na the auto you no cry no dey na me to say. Oh sa no ribe no. Dey wait no. Me ba cho adaru mo ko Pentecost na say assemblies. Sompa FM. Okay. Why are there pa na eno no yemfa. Enti yepe wa wo de in fact me fere wa yosi pa yesa anka enwom no ka me nkasa kwa ma fa foforo bet nze wa yosi mintimi ye na yeresa. Enti ze no yepe wa wo nwom anase wo de yepe wa rap mpa chow misrew wo ye obanti me ma hip hop low yikura low bpm na fe wo de ayama wadaroma eti o yeah rap mame yo mizo yeah mizo yeah mizo da young sense okay the time mizo da young sense okay the banana to fruit to be yawo Yenina ye tie Sompa. Hey energy no go fan of hey mizo yeah me ba cho yenwie yo ti sire ndie enye food stop wadaroma yeah rap my uncle last one okay yo mizo yeah sugar free so yeah sugar free pineapple apple room, banana room, fruit to be a room, sugar free, ubenya huwade, ubenya energy, sugar free, uwa diabetes, akuti ninindi, jamredia, sugar free, utu ninindi, Sompa FM. Tomizo drink, na onoma, ubenya huwade, ubenya huwade. Etie for why you see ready at in fact. Why you see it no yet mean say yeah man na nya sa party a go go betu esika anti oh what the mama no see ai and you say no all the no ma ukuna ba be fa ana say when you asem ti wa ba be fa wa de e ba jo umizo wa Hawaii ya da se pa say ozo so wa ye nyuma ma friend say mizo. Okay. Dia santiman achiatum ene Sompa Asem Mpe Nipa. Dia wo bano enso enya atrase. Ma me wakwa ba. Eja. Lempom te sei. Amiadum. Na udin de sei. Pa cho efrem ya kire. Akire firi hin na baaye. Efri dunkwa. Ofi dunkwa. Dunkwa enofe. Me ba cho ai. Na ufiri baaye. Me ba cho ai. Ekwai so. Ekwan so de bokọ nso nya bokọ me ba chansa na me kasa no be se me kanta mansa ei me ni abele wo be dai me be se me kantam yentie o me ntam a me kan se wo so firi hin na baaye denchira esas dunkwa ofi dunkwa ye fro sei e fra me abena akire me ba cho ai adenti na pese o kanta mansa esan se asem no Bema na busuafo no bema na keka nsama kire na busuafo no ma omu nyini efa anyi ni se no kre enti be kan tam na de a ombe hu se mani abele ye ntam be na be kan kira ko ne agina ba bi foforo me ba to ntam a me kan na me nka ma bema na me kama me ame hu se sama me be kan mi twam tra ahonhom omu wo wiase epoase ensu ba bi biala mi anga sa mi kuro mbosom odafo bo ampensem bosom kase efra no asasa wo mu nkume ntontwene se me betwa ntora wa ha esuo wo fe wona ye bedu nkwa wa edika pie wo swansa na ewura du nkwa
bɛrima bi na ebu me kwase a memfa nkyɛ no nti asɛm a mekan sɛ metan ha twa ntoro ɛto Robert agya afoso a ahonhoma mo wi asɛm a mo po asɛm a mo baabi biala eni nsua kɛse a wɔga na kurodua yi mu nyina mo nkumi ntontwene na sɛ yɛ nokora nso de a ma honisuo mani anusio wo de waka wo de awie enfan trashe no wasɛm ni nyina ne sɛ sɛm nyina ne sɛ na me yɛ galamsey ɛwɔ me kuro da nhwai sanse me started galamsey na mo 20 years omo de me ko school me sɛ me nkɔ me pe galamsey no kyɛn we no nti me yɛ galamsey na anya sika me sika na makoto plot na masafa wo mo na makoto tone ma na mo gusu yɛ adwuma na magye me gold abeton nti me yɛ me sika na me sɛ wo mo ka kyerɛ me sɛ galamsey no wo yɛ na wunya sika na wanfa mobile bi a efluenza ti me ya na eduru ba bi na me so ne saade a me bedu nkwa na ma ba bepe store na ma ba betena na me bedu nkwa nti me bedu nkwa na me bebe hia bema na me bebe hia no woni bi but me to car ma no ye taxi driver kana me de man no ho no FM enti what tell me ebe plan me twitwa me pa wo twe me kwoto mfuom du nkwa mfuom asieye be ma no obi de be pie wo twitwa wo ye eto he mfuom asieye satana na dum so no abaso no du nkwa mfuom asieye ho no wo twe me kwoto e ofu se wawu ana onim se mawu enti ne na madam bi nso na ti wo ho mo ba positive amane me ba che case no wo police station central police station e wo love nsem e wo dunkwa e ma boy na dwane ye so wa Shafran place enti me beda gi be ye 8 months ansa na me ho to me a eyi me koi e ba me kurom na me ye se sa de afa mani so de me mfa be ma nti scanner asimi nsebo no me de beje store na mabi nti store no mu nsi me na me kokotua store ne ka eto ho store na sa tam na me ko no mo si 200 million 6 years ena me tuai no mo si o mo si wi a o mo de ba nti me yesa me petu na mai ne yesa store no me afa na me ma betu yes ka no mo di si nti me de no be ma na yekese fine me de no so na so pa chen wo mo nyina de na me bi story ti metena wa 7 years na o ton de ne de me tu emo anwa esi kire sam eni ma bebele me de bi match China for me de bi ma school for ni ade wo so me na ma jeje misika ena me de ko hu be ma Robert ono so me hia no o kan ne nsem bebele na me se Robert de afa mani so no me hia be ma bia o me life nti me de me store na na mani ho so nti me fie wura na ma me bo container kesie wo fie sa kire papa ya obetena fie wo ye me nti bo container me nkwaje store ne bio na fa ne ma ne bi gum na feel ho de nti we ne kono na wo tweba na me se mama tinti me bo container ne wo fie India fo bi wo kejetia wo mo na ne supply me mo wo mo ma me kia kesie mienu esununto osidi ebeba ena sono mo so mo ne onia mo de bebele me ti mi tua na mejabi na o mo de ba me toma na me de aba no mo de fofla ba ti e kire me benya ska na me mfili biem ti me be shia Robert no ono so ka kire me se ono so wo problem na wo fa oba bia na oba na gya no nti wo seleme wonya me basabasa na wono kro wo yale wo yale be ye fo sesei nti wo seleme nyeso oni me ba be ye bibi no e galamsey o pleta nti wo seleme me ne ntina na mso de o ma menhwe ni suban kakra nsa nti o na me ne no ye fine wo be suso me muni ade nti me hwe na ese wo ye gu na nkofo nso di ne ho adanse a kire me nti wo ka chem so wo yale o baba so ene chese yale be ye 4 se 5 nam se sare ni won ko hospital no so comedy love mo ka kire nsa yale sei ba wo dwun so mpa wo hu
Johnson no efiri na eyi mo bampo a wo hu na aso pe no na me se saade ne meboa no na sata ma Johnson a wo hu no na otumi ne da me ba choda bi na me ne nhia enti me de ne ba lucky herba ho enti e ba me be bo aka 20 million na mine so betumi ahwe no enti obejeje nro no okọ ba 10 million na me de ama no abejeje na ne ho to na chese why wa adwen se o ye ne yi me pa cho ai ena me ne tenae enti ono ne boy bi na nete edan ba akum enti otu betena me ho me nso me fie wura na number pa ya me ye nti edan no mpo no meta muzumpo a won bi sa miska enti me tua dan ne sika me tua 8 years say ansa na me mfiri ho no na yese me si me de awie ba me bedun kwa so me jeje plot e wo dun kwa na e pese me si na me de be share Robert enti otu ba me ho no na me fa nyinsen no yese no bekwa akobo na busuafo amane na o ma ba be hu me ma me mo na me say yo mate na okọ nkran ndi okọ nkran na ne fle me se ma akire Robert abeka wo hu nsem akire enu no osi wo ye good papa na mai bi wa hana saase wo ton enti papa ya wa ya ma me nanen first kabla me entoma na me se da wa ka mate enti me diska ne beba enti ma first kana antum ni week na Robert frame me say nipa no obi beto enti me first kana mla na me so yo mate na me send this kana am de ma papa ne say on fan toma me no say ne kwadwo ba obeye pipesi ni nyina no de ableme na me say yo enti wo ba no ne papa ne bai na papa ne say say obeye me ho ade enti ekwo me ma me mo na ma me say menyem enti oye me ho ade nye enti kire otu mitiri nsa enu otu nsa no ba me ko store ho no ma afi de se dam na me bo se de yo me ho hyehye me wo store ho me amede me store me ni ma de kolo me ko store ho yese me ko fie me ko store ho yese me ko fie eno ka kire me say eti eduru ba bi no wan kasa store na wabi na untimi nko ho me ba choda ukọ wa na hu de na me ho hyehye me ho hyehye wo sasai se me tiri mo hyehye me na me ho nam hyehye me ntumi nko ho eno ti ma ho hyehye wo ye mfansi ha ma ho kuzu an hyehye wo ye be pa duru ama wate me ba choma se de wo ho hyehye wo na ye mfa asem we enhye frigim nyame ya domo ibe ye pie efiri se wasem no ya asem bia emu du papa so babesia obema tumi be gusto na entamwa ne waka no amama hu se utrim pefe ne wiase so krobia sante kotokose utrim pefe a chamanku tiem fanche frigim titia kwaku ye fanche frigim for so me dash the all can them no ya adwe because asem ne modu esa yentimi nkom obi a wabetran se wakantam de na mba bi kaka ya na me pese omo ba no eti asese wadi kan bo wudin wanim ne kata na wakantam ti de o kan bi apefe so ata wudin no wabo asem bi o ha eni kwase da ewo ma me nkan na me chese ne ye tua seda ada wo beba no you say ewiase nyina hu se akere firi dunkwawo wakantam kese to anim na kata na entama wakan nyantam ketuo sa esuofe no kura wabɔ ne din no abena din na wabɔ no kura no ya de mu a kwaku yinti nti ofo me de me pese me kanya ne se obecha na utimi bo udin de a udin no obi ate na won so wontam na waka me no ya adwen because asem na woka no any the way I see frefre no ma no let us ejina ho asante asem ejina ho se de woka no ne kuro trudo short ya say kwaku ama wagye di o oh yeah magina di pa magina di pa ne ne wa so bia so agina di na nipa no so a o ka sa asem no se nipa ni tie so onye very careful oh yes because obi a on ne kasa pa wo kasa asem we de na se onimi ne wo kan na ni abre to fo so me no ya adwen okay kata nana mami na asem no on kan wi na otumi say we she accident wa walim. Oh yes. Because we first one the two no ne second one the two no na edru baby ana enema ha gene. Se nyanya me ne wona afa obi a yetwitwa wo adu akoto asiye de ekwa bi sukura yesiye wo. Say maka cho say wi ase niema me bribi nipa bribi nipa tirinye enkama tirinye edue tirinye ema me bribi tiye wa wadim bribi su tinye minim oba bi no wo anwan kwanta side ho no mo
me hu kra me hu se wa wale be 6 be ma ni jana no pa odi agro anwumre no wale awale enye ne na obenya ware sesi a so ne gya no ena oba bi so ho ma nana se be ma e fashion pa akobọ kokoko no kra no e gine ma no so hu aha nti edu ba bi a e ma bi tirinye e ma bi tirinye so ma ka cho se ne nua so tirinye nua tirinye kama tirinye kama bi wo ho ma na aduane gu plate so okay meboa ye sheda koma yanka ko pennam na de abaye aduane gu plate bi so ama ye den ama na di we na me nua kowa di na chi no na ose ono oye carpenter ni oye adwuma kese na nadamfo bi oye na adwuma odwo mimo papa ne din o sika pa America no na ye krama na duane a ti di om kwen no se dada na ye nkwa no mi o se me krama no dia na o na mu krama no me Brazil o hesa no awusu ni ti o ye wi ase ye bi black man dia krama ana krama bi wo so so o hu nana obedidi a krama bi wo ma obedidi a enso nyame ye eje se de na kọ wuro ma kọ chikusie ama wotwe bi de ne na ya wo krama na ha sei ache wotwe aba ansana ne nso no ya toto ama no eno kra na efom so ti ase ebi eni obi bibi atirinye e obenchi bi wo ma ya paint so white esi office bi a condition bi wom ena e bench bi wo so mu akwa esi amangu bi ase nipa eti so no enti cheze bench na akura ebre ye wokia bi wo ho ma sesa store ne ma flower ne ade ena wokia bi wo so alodu bi de wo ye gikwan so a emu abu ne center awurade abrewatia ma ne dodo na ya na omutinye yo uso kekan nyina no ma ne dodo na ya na yetinye wa abrabom na ohwe obi a wo ye brefo pa no se okohia be ma bi e wo senko no so bo ne ho so na otimi bua no aminim se ma ne bi ya na ye beye o se ya na ye de beye o oba no ekita bibi kakra na wo kọ nanim no iste se obeye bibi de piano no obehu afa no ono na etwe ne san na se mo nya nu ba bia so obekomo ana be me ya da roma no akọji bibi a be hyewa obese opomo no na okọhyewo e ma na me ma ni bi wo mo mpebele o wo mo mpebe mo your opportunist wo hwe ba bia de wo na ni geji a wa ye galam se operator sa no na sa minim operator no ayede no otwika ni bia na sa no ayede once one machine no mo de ball a year 8 hours ya no Debbie you know pillow na excavator no or the go 2 8 hours no sa time no mo je 35 million no say na mo de bubu ha no or je 40 million 8 hours no aji we say we na wa je ne dia account no kran so ye man no sa you know or sa je ne dia be say 8 million na 5 million for chop money enti sika wo ho ahwe awoko oba bia akwa wie no e na asa akoda ne ya doko bumfum pa wo mpem basa e na akwa wie no syphilis wo de na akọ hospital nyame aya aduma se ne ho to no obepamo na free ni stone mu no ne mumu aba abehye ho we yi wotena no onya nu ba bia intimidate si ase ne yi wotena nyankopon ya adum na se ye de behye fridge maso kwotwe adakam nyame ya aduma wo chena se ya maso aminim se by Monday ye be wura mu ye be ma no minim ba bia ko nyina wa de anyamblasam kakra entima me fancy ase no mo ansa okay entam na waka no kwenti no asem we no kra ka me ntime bua ne bem aha susu to bo ase enyoma wa bobo susu to amika ofoso metu emema ni bi hu nana edu ba bia kromfo bi tumi bodu hu dua na unim mekunu no nkan za o na kromfo bi mkroba santema po na so tiase enne ya make me modi no yeza mitimi ko mekunu no wose me na mafa me kan bibia me kan so atonya makana na tade ze ohume ye onkumi o wonhume na so be se speedy wo ho no wa wiewu nana obi ogya obia be din edu ba bia onim nyansa ntumi mokro no eh young boy bia na meni no ye krom for bad dem otumi yi mu wo ana we yi nkwan wo fridge mu kana hye didi wie kura nsa na obewie wo wiawo wa dai hwe wa ye ache wa ye adwuma na ache nana edu ba bia wagimi akro no obewu ntumi mbo ye wo adwuma bia no ye wo hu nyansa na kromfo ne de no masa nyansa o me de bokro no ehunti enfa ho ne ntam yenka ase ma me wodi fo ana ase no na madam fo kwa me chikan no yanche wo ye adwuma
What you say? I was a chrono. Oba bi kra ti mi kwafa ni kunachi na ose me kwose nso abodua. Enso no onim se wa ya ade ne pa. To da bi akatashi. Yeah. Ene ferrent ni party mi ya ade bi kekantem nti. But we de ye fa ne say. Bakuni wo say. Oh, I'm not there. Say the lame. Say the now see. Say the now see kantam no. And who so mo paja na say. No more money too. Or money too, but Debbie. Esu na waboni din no. Ofian bread din na waboni ta mama mi no. Next time na no okodun kwawo. E de wo say kasa su no. Na fu seka no entrance bi omu a. Debbie. Next time na o ye na o kan no kra me ho ba bia no wo ni nyina. Store no so. Nse satana mo odun kwasa me ni mo nka me ba o nche. Se mfu na kodun kwawo. Okay. Yanko Dank Bar Complex ni yanko se ho yade pachi number 2 na ye kro no Dank Bar Ghana eni Kumase ha no efie dumiensani abasobodi a Dank age e wa yaresem no manfo dodo no a wo bo Dank abaso no enya asem keto akra ye ko Dank ho ne akohye mfidiem efidie no na bekire se yade wei na Dank odi nupa no bi aka umpe wei na pede enem san yade Dank ebetenete ama ho ato na enuro twawuro ena Dank wa wode esa yade no ye ko Dank Bar Complex o chena ne akwa sayade a ye kan ye ho ye pesika kakra fanto ye bagim efrise entesuo nko enante Dank se wo yiniyam no sayade tu yade ase e wa Asante eni Kumase ene Ghana afana nyina sede be ya o mafo betumi akọ onyuma pa eso Dank Bar Complex e opachi number 2 na se wo ko Dank wo na wa from kwanya no afre e wa homatrufo we so 0266593330 0266593330 and 0244017556 0244017556 ye ko Dank Bar Complex pachi number 2 ni nkotu yade ase wo manfo dodo no a na ebogene so se wo tu yade ase ama wo ho aton Liberty Conference asedru hobiem Liberty Conference assign abebiem na eye memre da 29 July kutawonsabo someno ne da etoso aduenu enkron na Liberty Conference eba so ene omahene yadubuache enkobo mpunimpu nyame akwa omahene yadubuache awiye brem nyame enam ne so ama omanfo nkodada omanfo yade omanfo haw ne nyina wo soe edi egufom na asem tripo ada so ne say let my light shine anoti na make actual say sia so kania no edi sikania dua so e ma ne hyen na mmom odi kosi ase dia hey esum yempese esum ebeduru wonti ena Liberty Conference okwa akobompa ye ena tie bia dani nkonua edaw so no omahene yadubuache ebegie guo sadie beya wobetumi afa ntampa na wafra na woso ohun atɔw na emuna womuna eni su awusu no woso wobetumi asere Marata Evangelistic Ministry Hyper Road adum ena dwumadie wi ekoso wona bosome mienu atwamu wokɔ bie no adanse die ekyerese nyankopɔn ankasa sane eno nti wotifie die na woye omane haw adwa wudie enkoso yade enso edi wachi na sunsumu yade hawo no agisa Liberty Conference ena nyankopɔn ebetumi apie wo so na wache wo afri wo jade mu let my light shine eno nti ko na also onsroma enkonkopie ewa yaresem wadwuma enusika ese nyina yenko ne no ma yehne ya burubuache enko na yekosia ewa Liberty Conference na enwoma enkonkai emfa emaw Maranatha Evangelistic Ministry Hyper Road adum ena dwumadie we ekoso na anyom tofo minti ene atwotwo wuro a obehia wo mo ewa dwumadie na ase ene Dana Entry Hamilton obekɔ akwakokusia no na ne nwom bia nansan wabon no ameno ano de papa kwami chedu obekwa akwakosia no sana efe grace enso enwom no ano edren Liberty Conference eno ena sabre mekanfo na mede amount 21st keneke siatica expert ye ko ne akotu siatica yade na se na sa siatica no omanfo dodo no ano ena sabre wo hunu se 21st keneke nkutu ene tumitu siatica na se abibidru so eno di tu siatica na se na sa siatica no so sisi fa usrem wona kokom na kosu na se entim ayade atwudwim
jim sciatica no okoto abui wan koto susu abui ene omanfo a wokoto gya wonan no wontiri sore no aka ho sciatica no ba dodo no na akadem dodo no aso na to nanom e wonse do na 21st clinic ba ye no yade no wotu ase ama Ghana ha no ase eye atu enya ntu kura no wo a ebi akam wo no yenko 21st clinic ne yenko gye yaresa no oseme kan ti ose yare bibre biada fa beda no obetu ase na wode ama na nyoma akonka yie pa e de ama laboratory ne scan fidi awudo pi wodo be from 15 branches Ghana memha e na wato e de apete Kumasi ehwa overseas afa road nchemu wa asantema po akwantempon no so no eho e na ehwa overseas ewo 21st can say brain obebo yie papa oboase Accra dometem akaso atakwa takwa diko fodua nkoko sunwane brekum wanchi tachima nkranza go so debiso dwaboso 21st can ko sinyim nie 0540311311 0540311311 ena asem etabri pro eto ya pro so enim guase MC ye wo chreche enim guase de wo ye MC edi kuraja wo empuntu drops na ade woro boche hunu na wo she 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 hello hello yay Maje so kwajo space. Space ni. Kemi na omo mi chao. We this we then na efutijima ubi pe we tadi wa o mo tubanya. Hello. Kwajo. Oh. Hello. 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 Udin baby afrefre. Foto. Ye. Yes. So, Peter. Kasafre. Tapo. Tapo. Ajo. Foto. Asam kakra me busa senti. Asam kakra be ya. Oh. Hello? Metiopa. Meti Ghana, your my Osei Nipa trend. And SMC for no. Since last week, programs are moving as a Ghana, a from Peru for more mobility. And they decided to marry. Police are the I could do. It's not a pro course. Almost no my way now opposed to every woman. No. It is a better a better could do. See, one man, my who. Your Sabi Ghana and Kwano on my own. Simamufono, I've been working so since a year penning for no. You mean the same or more was so honor? Hey. No, okay. Oh, no more question, Merano. I don't know, can say. Oh, no, MC. Opposed to only now, I want a woman there. Oh, Nasa made the mimic could repunk of a few be a mimim was channel. But so was so soon. Said that when you saw chairman. Okay, and did any position or Miss Mommy position? Aha, me when you more assessor, and for mental tone of cry. Matthew, oh, yeah, me a senior journalist. Why? Mean when you more assessor. Matthew, catch me. You, why? That's it. You. Hello. Udin baby afrefre. Hello. Udin baby afrefre. O kasafre. Oba pa yentie o. Hello. Ya fra Osei. Ya fra Osei.
Aposa yeti o. So, a room la by the Oma of the one. That's not two of them will not form of the people of the border. And see upon the man with it. And I do a bit more, my God. They are banning the Oma one. Sompa FM. Okay. Hello. Hello. Oh, and then who may name in ye. Hello. Hello. Baby, I'm afraid for you. But I'm a fee in serious. Yet, your penny would need to say. Medini. Yet, you need. But oh, and then I am among Katakataso. A movie now about his young nobody. Udika. Memma dibem. Yankata so ena yanya ya adwene se nipa no kura so yesuru no nemmom no wo de momfam ni to yeso free chine ko no mo behu de besi wa santimem because kata so say na mu di bone ne ya doso okay penny phone is esa edama sene mo di mata okay hello hello mirror Osei yeah me pass on my wajo maje so penipa yo mirror Osei wa down for Brian ma adwofo aye western north ai I mean so bebre ma pa mobo nyamete ase na se de bedi nkan aka no se de open no di nkan tro no waka no kafa se de brother fa anti ye won panifo e wo man mu aso papa no kan no eyedu na nyankron sisi ahwe apolitifo a kafo se be bi ma quantity ye hwe de bi mu oyeye wo de MC minister hwe de bi mu oyeye pani wonim bibi we MC na suppose for no me akra no kwa me de o ma fa so ne nyoma bi anya nitimi akra mu bom di panti ya fa ni so we MC for na du 24/7 ye tie wo eno ti so okata asem we na hwe DC mu a se be ujira na adu enemu na hwe ni guase e wago ho ni wo fo se ka ka ma se mbani ye ni mbani fo se de e wo man mu enti mbani fo no mu nto mo fo papa no maka se de na ni guase aka na ono na busia Lura nyame sem bebre se hwa ke fofo ina so mu chiamo me da se wa woni ebra yimani okay hello udin baby afrefre am ke se wa yetie o I from Yaw Osei okay opani me se Ghana pen fo di pa di mo mu di no sa de pa ke mu bi ayi o to pa se amafo me kanka aka mo ko aka ko musu so se o mo be da ko mo ba ATM ba openi pa would demand of the way. What's not one after the way? Huh? Hello? Baby, I'm afraid Freudin. But only Casa for Utafo. Yet your panipa would need to say. I feel Maxwell. Mazietio. In Pacho. Yamana cost to say you. And say, when you found the honorable the two one, you know, I just say, you've been a question area and Casa this, you know, and Conway Jim, I actually Panasa. And this MC, you know, or some China wash of Paman say yes, because Oba. When over the na so o kana bonti ko na otia o yo bibi ebe now Sompa FM e ti o kam say wa onyo nipa na koda wi no di na deja abatuja so obi anhe adai say onu ba na we ni sa be ni dana so onu ba na ye ni sa ebe ni de anu ebusu ni bi na ye ni sa be ni dana onjun enti this is okay, hello. Odi baby afrefre. Mr. Nkojo ame. Me frefu nkwa. Yeti okwajo. Na ofosu nkwanya me ne me fu me de hanu manya dwi no. Mudifu.
edifu na saa bi si no mesrɛ mu a ɛna obi di kan ka sɛ nka me anaa obi ne kɔyɛ ya na nka mo yɛ nsɔ ne easy eti mesrɛ mu a dwuma pa mo yɛ no mesrɛ twi dɛ mpɔ na me ɛnhyira de ma mo na isi no mesrɛ mu a sɛ montwi na mbɔ so tereteretere mefa no mɛtena hɔ na aban na di aban wɔyi na di mo nsan twi na so no tum ɛnɛ mbɔli nya present yɛn mo ne sɛ na amene oboso na kopɔn wo hyɛ mo papa na mede ne honam sɛ o mekyerɛ abɛgyafo ri na okay hello baby afrɛfrɛ wo din Pastor maybe Papa is in traffic schedule. Yentio. Okay. Yeah. I want to hear. Oh. Yeah, Papa. A day. For the only. I'm you to know, yeah, no crown, yeah. Say, you would you know about Blababua, you to know, put him the air corsona, or making a coffee, the say, what she say, yeah, Boku, you know. No, yes, I do. No, Basso, yes, I do. You'll be saying, no, I can't help. Okay, I had the idea of Freno, and you know, basic, your Fabaco, okay. Hello, baby, I'll free with Dean, come to Guso. No, Ghana paying for the media. I got the money. I never care some. Ghana penny be Wadaroma. They be no, many of the Asao, you know, say Ghana, you say something or how the penny row. You know, I don't. Yamian, you remember more than the Ghana and the Aquarius. We say penny, go say penny. Oh, my, be Basa, one eye. It's a moving quan, I got all my name. Kwame Nkrumah Ghana. Okay, ahani ade wo frɛ no anyina ebesie. Eno ti me hye wiase man nyina bo sɛ yɛn Sompa Asem Mpe Nipa sa MC we ye bɛbrɛhya fo no. Ye hye wo bia bɔ sɛ MC we efri na nkosi kyerɛ wo no resign. Na ye bɛbɔ ne din ɛyɛ dagya nyame ya adom a ka kyerɛ obi no obi ka kyerɛ obi sɛ ɛkyana no ye bɛbreki. I'm seeing what you need time. Somebody can catch us say, Ma will be answer code to the time and front to manage church of Yamaha. Yan Tiasi. And what I'm seeing, you know. Sanado don't go kufuado and say, on your Juma, yea, I say, penny paper uniform. A china, if you are some man in Abatianka, Nana draw that crowd and can cry. Mamitia, yea, ye best MC uniform. The Abacua was here be a best uniform. Timia tuna sia konwa wan ho na sia konwa de na we aiza na na do na kore o da bia ya besi no Asem Mpe Nipa besi no o sina na do anemu na do tene baby no de wa ye no de ye po ameka asem bia kire o ya ka kire na Nyankopon sankyerene a wo ye no enna na mahu se Nyankopon ne sankyerene no egusu ye adwuma sa pepep na da na wonim o akwa bi so no Montema Sekaka, meaning baby America, na ya pona meka, mubajimedi, asama makano. Okay. Krupo Chedian Ponsenche no, egusu ye juma, pedie Martinis is here. Yo. What am I saying? And no TMC you won't see from Onim no, software brobe. Send me who says a phone no, belly. What dear Messi will be see from? Of also, Abueti, I am kind of cringe in Yamoma, no Mufasa asking me into Mutrim. Promise a course was sex movie and no crack. Sex kwoswa chakadum oba ne bema e bum fum pa promise be kwaso be free bema no mu bia no dodo no anya no kre na we kwa de no onya ne nko ye da be we de no onya ne nko na me pesa me kire se enye no na me okay ye bre no okay na me dasi enti se obi aya wo saa ete se de ye nua be MC bia ye ne saa no e bi hyehye ntoma mu nso no ye ntimi mo so me se onya kokodro wate what the Oba Asem Mpe Nipa ye betimi akova in all aspects. Eti nyadidi ani arehwemu woyemu. Nefa wasem ebre ye wokuma se soame. Chef filling station na wo magazine wa na ye wo Mr. ye mano 0546 883287 0546 883287 and 0243
58 another 58 78 0243 58 58 78 and 0452 0945 93 0552 0945 93. Yes, sorry, so na ya catch obi a wode ne message ba ye ya sebe amakoma himfie wa so ma ya dwe ya jo so educhuma Gloria ese wada ya se ne ya futuo hima se wade paso ma ya jo get through they say oh I'm late today and someone for wachi ya ko Facebook Sompa TV Ghana na ekwohwe ye Morris do say ono so say yes ye be ye afofro so ado ye beneza say ye ti o memo na se ne ma ekobasa say ya ebeden wo hawa ye wo sigazemo krampo na busiafo ebenyivo matimi aye common fund anu be chop so mu chop man say ya yes sorry see for happy glorious birthday and for Mr. Yaw Francis Amansia Primary what was sepe simple ni me ne wa wodo usu be ma kantan kranka wose nyame pa na was ready ama onyankopon nko so 22 anamon AC bia ekron onko so ama ne bambo ne kese emfa emount no happy birthday to onyankopon ma onyincha apomoden ene ahoden wom Mr. Yaw Francis Amansia Premier no fa ohwe dey me nua be ma Modik adade Modik ya bla Modik ne de frɛ no ɔno so ɔfa ahwe de na na wodent ne bra nyankopɔn kɔsoa enshaw onye wadoye na ontimi entutu anamo ACB ekron fama nyame ma onyicha ya ahoden ne apomden wo mfo so ya papa no matena senti enhwenye akire fama wo okay yes so dia kono ye jaha de ama the World Prayer Ministry Tech Botanical Gardens na ushia Kwame Nkrumah Suapon no Botanical Garden ho na ushia no bompaye edimpaye na Apostle Alese Champon we Apostle Achi ono na ye kandifo sabre wodi yen ebekọ adwana hwenman anim na babia ye nenam ekọ no oman no ehiampa ye o MCE hwe repua MCE wo ye no wo hiampa ye eno agese Apostle Alese Champon ne sempa wo ka ema afoforo esakra efiri won